Yanya, Ayamzufwe, Yanya, Abizofwe, Yanya, Konseya, Yanya, Aboboy, Yanya, Sikadroya, Yanya, Ampapemuya, Yanya, Asafwa kwa Puasia, Yanya, Azenjeni Akesia, Yanya, Apoboni Sikani Breya, Yanya, Diamibu Boswani na Musia Ilefwapa na Aye, Yanya, Ayamzufwe, Yanya, Abizofwe, Yanya, Mama bebrebe, Yanya, Akayo bebrebe, Yanya, Ikani bebrebe, Yanya, Mansuchin bebrebe, Yanya, Ayaweda bebrebe, Yanya, Awudia bebrebe, Yanya, Yanonyina ifopa na ya, Yanya, Ayamzufwe, Yanya, Abizofwe, Yanya, Asafwa ma loto numbers ya, Yanya, Konseya, Yanya, Asafwa chimansu ya, Yanya, Nitambe brebe, Yanya, Niamibu boswani na musia inefwapa na aye, Yanya, Ayamzufwe, Yanya, Abizofwe, Yanya, Eni asane diye mubakwa baba uro mubaba waboniti umunu heaven wadie la mese la boniti umunu heaven wadie la mubaba mubakwa mubeku waboniti umunu heaven wadie la yo boniti umunu heaven wadie la Baba uro, Sika Kesie, Nanzo Boniti Umua, have what dear Lala yo, Missy. Boniti Umua, have what dear Lala. Baba, Sonda Kesia, Mubesi, Ayafia Kesia, Mubeku, waboniti umunu heaven wadie la Boniti Umua, Asia Mwauro, Baba Uro, Sisi Kauro, Nansu Boniti Umua, have what dear Lala yo. Boniti Umua, have what dear Lala. Mubaba, Russia Kesia, Mubesi, Amparwa Kesia, Mubaba, waboniti umunu heaven wadie la na okenkan eye edu enkono na aduonu ho no eho na mepepa 20 ho no de me pesa me de mawo enne anwumere yi ewo nsem sisusu ne se hweba bi a wokasa yie na ya asem ote hweba bi a wokasa yie na ya asem susu di unkomo wate susu ka wasem wate na nipa na o ka wasem a kire no no onim ba bi ode wasem ekwakoduro susu di nkomo susu kasa susu wonsem ho kire nipa na nipa nye obi gina sonda mu na odi adanse a enti ya na manage Methodist ni Anglican ni Orthodox churches no Pentecostals no ya na wo de ne emu awrem odi adanse no person ka asem ni nyina asonda mu ho onim ni po amote ho sofonye eda pema na oditi abonten na oka ekoti ya wa sorry ekoti ya wa brabo we manager sorry we worker ewe adwumam nsem we ekoso nyina wo hia abonten a na woka maye bida nso aye bida mo me nyai
na nipa na otie wasem no nipa na otie wasem no unnimu no unim su ene honhom ekita no susu ka won nsem kire obi wate susu ka wasori mu nsem kire obi susu ka aduma mu nsem kire obi susu ka filling station ho nsem kire obi na saa nipa no unnim honhom ekita no wo won nsem no owie de akwakoye na nigye eni ti sa okenkan bible na ye wo enkrofo bi e wo bible mu ye frɛ omo Ashkelon another Gath Guth Ashkelon fo no sa woko Israel wo mo ka Israel musuakuo no ho wo mo the southern district of Israel on the Mediterranean Sea almost 50 kilometers south to Tel Aviv pajo nye Tel Aviv nkran de no wo bible mu na wo mo ye Farisifo na de tie ne se anytime bia behu se Ashkelon fo ani agye no na wo mo ati Israel fo wo mo ho asem bone na wo mani agye pacho utie mi ye anytime bia behu se Ashkelon ana Gath fo na ani agye no wo mo ye Israel fo atamfo enti time bia beti se Israel wo mo so wo ma ye sei na Ashkelon fo na ani agye na wo mani agye enti susuka won sam kire onipa wo ne nenam susuka won sam a kire oyonko aware na wakomo no ukunu no mensa opemma oba adwaman oyesei na wahia wuni aba wonim se mikunu ne Dr. Iwa Yadu Dr. Juma obo nyina otisei oti awade no ho ha Ashkelon ni na wo ka ukunu nsem kire no no obegu kun adwuma no owie de akọ wate ha me so sofo kura ne wa Sunday mu no enye nsem nyina na ese wo ka kire no asofo ni bu ho de bedi nkomo o sori ya pe na me ne abofko kura ne te ha o abofko so ne yira de odi ye no pa na me dwene ho kura me ntia se bacha abofko onware ye me ye example se market anenti na waka on shedan kasa o ka kire o me ne na pokura no not he ma okọ na na pokuru so pa no ensa yo winsa na yiri de abetum anim so o winsa too much enka wo sem kire Ashkelon ana Gath ni adwenpo bi aba wutirim se unya bibidura obeye unya niema obeton unya dwa obedi unya koko a obeton unya koko a obeton unya indomie obeton wafre wadamfo ono so wonya adwuma se minya adwetire pa se mikunu ma medwetire a nga wo area ha se no kamsan kam chikosia na me ye indo ade be chene no de indomie ni bi akwa akosi ho ade be chene no de indomie ni bi akwa akosi ho no de koko ni bi akosi ho o de yakogani bi akosi ho o de bayira ya chene o ka che no de bi akwa akosi ho enka wasem nkyere Ashkelon ni na o de ubechini enya nko na wade enye enya nko na wakatue sa yenum binim se ni asisie nti etimi chantain the whole week sa na ye ton ye ho anyumrei mafutu sema me de ema na me ne Dr. Iwa Yadu adi nkomo ne se susu ka won nsem kire nipa na nipa nye obeji wawade no obeji ukunu obeji wadwuma no obedane wadwene unim sunsum ekita no unim abusua ofirim ko Sompa TV ewo YouTube ana uko Sompa FM bo Sompa FM 98.9 ewo Facebook de meka ubenya bi ahwe ubenya bi atie mene Dr. Iwa Yadu ebedi nkomo na ye wie nkomodie na enne Nsem Sisi no me dan no kakra but still Nsem Sisi so nim sa bofofo akwakodi nkunima ba ukọ res ho Allah na niema bu bono betes hombe num rof ko Facebook na ha de ene yansan trofon ti omugu monten so na nsem a ebesisie ni se mene Dr. Iwa Yadu di nkomo a ti concept no ene no be wura honhom mu mame ka ba ko sembe nkyerɛw
11 wonders na ne wo mo ne bofofo ko boye no wo mo wotachiman asuo tano a oda ha sei no nana mo aburu mo apiafo nana me chia wo asuo tano no nso no ono nso wo sunya ha na asuo tano no ni ti e wotachiman ena ebi nso eda sunya ha asuo tano no ne ba ene 11 wonders wura no ena asuo tano kuro ya nso ne ba ene bofo akwa na hwe na kire se ball bibi wom na saafo ni nyina nso no wo mo kwa asuo tano ho enra anadwo bofo akoko ho yes bofo akoko asuo tano no so nsuo hwi wo mo da na mo ko bofo akota no nsuo no so no 11 wonders fo nso ko ho endi na no pa wo mbebo no ena me call tano so ana me ko frɛ eye asuo tano bosom kese no komfo no ena buza ne se papa mbeye wo nso hwenne o mamie no o mo kontokwa nne hwan ena obegina na chi na me wi amebo tape na kyerɛw ena o ka kyerɛ me se owo na odo ba to obi a na se obi nso do ba to obi na se de odo to no no ono na ti fie ono no ti monte so ono no ti kromu a hwan na apena sempa na me se de ono tu fie ono tu kro no mu no e na apena sempa o se de menini ti fie ha no de menini didi otware me da bia no a meta hu no a ni din da me so no ono na mepena sem enne I tell you asuo tano no bosom kese no nkomo ni medi ne na anopai no no enti emre duru panatis no ana me sanfre na me se nana wani mu ya aguase o na wasere mebo tape na kire o se me asuo tano mani mu ya aguase twan na hwa ade abusia me ka asema kire asa agoro bi wa de okita kristo no nkonkoro beka se na na nsem be na okekan ade na wo gi nyame tumi a ode amabofo akwa hey nyame na bo asuo tano tumi wom ani tu pa hade sports for no ba mama abofka yi akire mo penalty no akwa no ball last penalty ni say no okọ na chia dru Santa Park France sa 18 otra 18 mo onko yedu obi on pack e awurade onya sports for wo bre ba bi on pass ball no dey say Santa lie okọ na chia dru Santa lie so free me set for fro number bi the bare 5 minutes time na msina na ye bebo o say hwekipa no na mekere mo hunu say otumfo nyankopon wo ho ba suo tano so wo ho ba bia mehima kwa na to no obahu say ensuo no wo ho na abusia be di sankomo no bibi wo wiase o say wa obesu afre me no mpeje wo medi wachi enasuo tano oye be ma tentene kese o say ba bia mesum kipa na to no ebe no nwanwa asedan ko ma twere ampo nyankopon ona ma suo tano tumi na suo tano de ko support tano bofo akwa ma ne yadu premier afi me ne doctor be di nkomo na nsensisi no mi wura sunsum wi a me ne odunsini ba ko be di nkomo afi me kona me ne asuo tano bosom kese no somfo no adi nkomo na afi me wi sunsum a me ba honamani wa na afi mabebusa sports fo ne se ene ya wo makọ premier nyasa na moka no wo makọ premier no 1 premier division the ebronika no economic benefit ade nti anawie itama wo mo bo penalties ni wie na wo mo share no wo de wa sa wo fie a hwede wa asunya asia asasa na msi enti sa asunya fo mo passport sa abusia ko Facebook me ne doctor bedin komo doctor me ba wai me bie kwan na no abusia ko hade o hwe emra ye ball penalty ni wie penalties right penalties ni wie ye no acho
Yenum sa serving for your kind of penalties. Boss, the OT boss Majo. Oh, Mpachona Pomboko. Oboko. Join the Sompa FM 98.9. Yes, oh, Facebook. Na here there. Runabout kese mu ho. Rest of honor. Yes, Sunyani wa baako. Main runabout. Na wo hu dom. We na football ye ma timamufo any kuro no. Nti tradition ewom. Bofo no traditional club. Nti adanipa no timamufo na koma so. Nti we mu nyina no sabi obi mo mo pa o. Obi wakro wo hyemu akom de no. O de kom na yesa adwuma. Ahoden ne okeka ne opepa. Nti oh yes. Nti we na football. This is how football unites timamufo. We MPP ni nim NNDC ni nim CPP obi anim obia. Eye football. Good. Nti we na football yema na community wo kra ne say obo say obi tini kam na private car o we Porsche cars. Oh yes. Na abani tua so pi. Medu na traffic na shebe nko bi ma nso obi ante obia. Police in control bia. Police in control bia. Oh kama so nje eni for premier division. Yes. Enti spirit ni ye adwuma. Honhom ni ye adwuma. Wa nkora moko Sompa TV e wo YouTube na Sompa FM e wo Facebook 98.9 me Dr. Bedin komo wa hunu enti person busa say ya yo sunsun wo adwuma wie no 1 e dey emfaso na bofo akọ premier no ibenya se bofo akọ premier no kire say ye ne kotokofo be bobo right ye ne house of bobo bobo mbam sports for no meme just a macro premier ni say so wo ne house for oh house beba krum ha house beba krum kotoko beba ha ayi aduana beba ha mediama o takwa obeba ha interlice nom ene kumase ne nkran ne tamale teams abeba ha nti a kire say good say house ba ha obi yemfa zo onto nsu osunya ha saada no to nsu ayebeto kotoko ba ha wo de hwe kotoko yes ene doma kotoko wo doma aduana wo doma haso folk wo abaha so bi wa yasan a otese bofo kwa ne kotoko bebo match a obaba behwe bi coronation park so otese haso folk ba ha because bi wa yasan haso folk be be sen akọ aduana ontimi nkọ ho but obensu nyan nti se house bebo ha obaba behwe haso folk match nti park ne so ho no e de emfaso ni ibenya yes hotel for yes restaurant for yes shop food vendors omo e ton nuane filling stations mama fo ya toton bode bayire omo e ton kapsie abeba yes etisika be den abeba kronum yes ye bia zoom live for ebenya adwuma ye good because am fo betoton no ma askenke omo ton coating so omo abura ya toton ene abura ya noa ni nyina omo ton popcorn omo beba krom bia beto especially say before abai say money e wo soro a ahode on the ball division 1 no so the same ahode be bo premier no na say money wo soro a bo say e be ma amanfo ni age team no ho o mehwe mo matches more nti say ha se ba don be ba be di akire wo mu twa ticket o metwa ticket scan e for there e be ko sunyan ti say assembly team no o mo eton no ma coronation park ho ni nyina say ha se be bo match wo ha da sada ne sales be koso hwe taxi drivers omo ayi pragiafo ne hwibarofo ne ayifo yi do ma baba kroma hanti safo ni nyina obi abanya adwuma ye nti indirect employment and direct employment and ne yeken nti football no say na eye etie one spirit no yes aba yes so what I say nti sankomo no na ye ba bedie but my question is the coronation park we na ebe ko premier ya na oh yeah no so your inspection team nti so omo behwe na coronation park standard na se fata say bo premier division was so aho ne be bo na wo hwe coronation park no boss mini technical eye ntu ni physical eye me o physical eye na wo physical na say boss say dia bia machine say wo hu ba bia no ma bi koma obi ya technical person be gina obo say e bia emoye abofke fam go for the municipal na mini doctor ni komo doctor man 1 minute for what what dey say mini technical ya gima practical doc no eto hye ntum abusia ko Facebook me be coronation park so wa ko golden city park da I brekum any coronation park difference be no dabi
So Piesie grass no air dry difference be any Samaria. Anti ye bo na say Chelsea ho no bo the matches. Anti sanity. Inti ni papa muni. Anti ye be bo e wo ha. Connection park bo fo be bo. No ni Nsem amba be busa no. Eno ni Nsem be sisi no. Okay. Na mi wie na me doctor di nkomo a. Me de akodu sini no ho. Na ma busa say ball nduro wo ma na. Hey, and a question of so. Nduro wo ball mu. Se nduro wo mpa de ene. Me say operations are go so. Ball nduro wo ma na. Ana nduro nim. Na nduro wo ma eye adwuma. Ana se enya adwuma. Ene de se nduro wo bo mpa de a. Ene nduro ye adwuma. Abusia join me wo Sompa TV e wo Facebook. Oh sorry, Sompa TV e wo YouTube. Na join me wo Sompa 98.9 e wo Facebook. Yes. Abusia Coronation Park ni. Her Coronation Park. Baby abafufo ya qualify a. You say abaka premier teams ho no. Ahana kotokofo ba. Ahana aduana fo ba. Ye be hosti omo. Ye be hosti omo. Ai. O konkre no. Park na na boso wo ball na wie ya ogi premier no. Say that here. Na sana penkwasi sakasaka park ne kura ye. Oh, David. Fear pre kura de ni. David. Ene wo menko ball wo fear pre. Enti bread. Honorable bafo word there. Yes. Na oho stance ni ho. Ayo. Baby a supporters betina bi ni ho. Ba pitch na nkasa de. But a yes Coronation Park there no. Na Sisi ame no wakase. De me mahu no no. Pitch baby a bobo na nkasa green turf no. Sa. Eno fear pre de ne ye da so e kama say. We no. Nsem be sisi okruma ho. Ade mfa so de bebre be ba say negatives. Sisi anunguase enso be ba bet. See before say doctor be ba no. In fact, mami mo bonafo mpanimfo bi no mabaso. Ade. Oza me passports. Mentinti me mpe. Na nemro mbobo no fada again di betena me nchen. Ana oyi picture be kire me. Me hwe ye me hu honorable bafo awua. Me hu honorable Ignatius. Oh sorry, Ignatius bafo awua. Me hu kwasi ame ya kire me. Honorable. Ana me hu like mpanimfo bi. No mo te park no so. Later I'm somebody want to so for na me say honorable bafo awua nom. Honorable ame ya kire me nom. Friend is saying Erikusunum and Nipa Yes, I can see prominent wo mu yiye. And the support Bobia. And the support playing body no. Any coaches in the technical team. Obi an nsa wom in before qualifying. See me where they were na honorable Kwasiame Achireme. Honorable Bafo Awua. Wo mo te park na so na the supporting spirit. In fact, nyamye ni muni. Sa picture nko ama manage say empo. Ya woniema bi wo ho a ya na yentamo wo mudin in terms of development. Ba de ba kupe we ya wo mo qualify agye ni munyanwe na niema bobo we nyina no Sunyani ne brand man benya bi. No mo say sa 40 95 mo kan say. No, sika bi o mo de hura mo bia. Good. Na wo mo mbre na wo san so hu say. Afa de me hu say they have started thinking about us. Boss, me anyame ngongo bebre na oh yes. Ayekokoro de. Onya krokodo nyo but I won't say ade no wedua na efifiri bana no e na wo so mo ni ko ho nyeta ma ebe flower na so me nkopa duro meguso nti ya sha season ase no nti we obaya mabofo eye pa na mo bi enso wa ha se bi start season na se do mo de sika bi o mo de wura mu ahokeka support na whatever no o mo fa nhyase so enya be bia nkunum de abawie no ho na wo beto abodu afa ho na wo de ho bagigim Dr. Mario, ya eja nana. I was under Nsem Sisi no ebe de ene sports. Memma commentary rough. We are memmo betway, memmo correct score. Memmo correct score Zakaria. And sports one may ye no papa clear print me yes sports no. Ochira ye ukuo da. Mo am Sisi ya de no muntie. Mo am kaka muntie. Moa mokodi empamu agoro na monya sexually transmitted infection tetene friend STD babaso gonorrhea syphilis doctor ba ko pe me maka kire say me ma fake doctor emma me show so me ma fake prophet emma me show so nti se wahwe a asofo mo ban Nsem Sisi so nyina no je say de manhu so be ka kire me na me mo mpa info ma ne yempam no nti Dr. EY Adu ochina ye hukuo da mo am be free eye bechem asutifi north south afa mo adoma ahinkro na no brada mo antimi anko na bia maba
afi mu amu ba bibia na mesrew ochina otena se ewo Glamour Hotel uni Glamour Hotel a usi rest ba bia me kira na omudi agoro na faka ho wo so kwa bisim ubisa taxi driver bia ba ofro car na you very careful also be so Glamour Hotel usi Glamour Hotel wanim straight wo tra hotel na pa usane ya onsabenkum we don't say billboard bi si wo ya dro nyarewa diseases wura ho Dr. Iwadu ewo computers egu ho o diagnose wie no hunu se wo de ne syphilis na o de titi nhabanduru account hwe na wan koton sanfu ntututu paye bia mfa ngum eno no ebrase be tuase Dr. Tuaso eno krepa nana medase bebre sede nana ekyerechirem no sa pepepe enkoto ensafufuo biala se otututu paye de agum ade ba ko a aya na ewo abibiduro ma edi problem ebre nkrofo beble nanso enipa ni eni akyire ne se ade ne ya bibiduro bahwe no osa ade abrofuduro efra yemu bebre sa na wo mofa so de omaduro ntimpempie no aya na food on drug board for empanifo ne ntanye wo mo enuro no entum nanso Dr. Edu yenam abefo kwan so atete enhabane de afamfidiem adane daniani ama empanifo agye atomo a ene yede sa enyalewa pa enti se wutie me na se yale bi atena wo so atie enhyehyɛ ni ye Dr. Edu yeto nsafro nyina no yese bra na be register insurance card ni bi na registration no 2.5 tie ni yo registration no 2.5 o register sa 2.5 na afei wonni sikatua biabiem afidi na yede be dan yede be check wo no sa afidi no me pa chawo free sala na enuro a yede be ma wo nyina no enuro no so free ebi awutie me obepese ye be check ni pedo na free wutiri so ekopemo na ase no me pa chawo ye be check ni nyina free a ni nyina wo sa insurance card 2.5 na watwa no ni nyina ewom a wontua sika foforo bia entisha no so na ebia na wo yade be se miensa anase enan ana wo yale be se enum ana wo yale edu kawakoma to yem yale dodo a wankasa gitum se ewo nipaduanum anase ewo woso na saa nyale wani nyina na ako atia wo no o register ye be ma ebia ho aduro kopim se yale no ase betu afuru nipaduam enti anu nche se o register yale dodo nya da bi 2.5 na wa register no se ye koko a ye be ma ho aduro eye glaucoma ye be ma ho aduro eye diabetes ye be ma ho aduro me pa chaw eye hernia na da hwo mu a enipa ba kofo wo sa nyale wo we nyina enam so wa register insurance nti ye be ma oni nyina ho aduro a untua sika foforo bia enti hye no so ye wo Sunyani abesim Gramoze Hotel kwantempo no so me pa chaw eye kro finfin pe enu nti na da ne da ye ka bisima sema ye kire na ye de ensasi abogi ehutum se Dr. Edu anase Gramoze Hotel kwantempo no so de eho de totoroto ehu ene me pa chaw esuro biala eni ho ene sen eye kro finfin ekwan obefa so oba maso ye okra ye koota akwan a wonam so a woni nipa bonsa ho eti wonkosi wotokrom baabi enkofa boode bi ase enkofa abebi ase na okire bi enipa bonefo akoto so re da bi wedi eye krofinfin pe a eye Gramoze Hotel ho no ye gu ho koota sa nipa akoba sa eti uye safe pa eti mekire se wo kire nyame adoma no pa no ne nia ne se obeba ntem na wo so watimi akofie ntem ebre ko a enipa do so nti na mesre se yalewa me ba bebubo so yi wo yale bi ati se to amlikantentem so na fabra na ye register wo na ye register wa enu ana ebetimi agina so amu waduro kopem se oyale na sibetu esanse ye de ye nton ye duro no ana me pa achew obi ma ye honso me ye charge enu ne ye manifesto ene sen esanse 1942 1938 1927 titimremu a na ye de abibiduro eye adwuma no me pa achew sa abire ni mu no obi enu wonu ma wote abibiduro e de sa yade a wo charge obi enu wonu ma wote abibiduro e ma obi a waji sika ebi ansida nanso na yale ni timi kɔ ententem so ama ekonso a emabiem nanso enei ye charge wo atwa ebo ato so se betua ne nkakra mpo no akoya asem ama yale yi okɔ a enko
enunti ana doctor yi wa de say ye nam ye nananom tete anam no so sa yade a yade ne ekọ efiri nipaduanum obreku a omoka untue sika twitwiri de bia eti be register bi just 2.5 and can it sika no 2.5 enemlem ya 250 Ghana cedis eno ana wo de register yenhwe dompemu asem se wo tie me na se wo dompemu ha obi a ye wo dompemu yade akese miensa wo kyerema ye ho adwuma pa ye wo bone alkaloid tienie ye wo bones alkaloid ye wo osteoporosis ye wo bone mineral destiny ye wo degree of lumbar qualification tienie sa enema mabobo sui de edi mu akotene na ehu kese eye bone alkaloid philosophers na enhwehwemu amama hu se Dr. Iwadu suahu ene research amaye afasa yade ehu ne se eye muo bi ene deba na samwa no omusu ene omoban ati se mepacho emfote anase enkrane etubo se emfote ekoso eduam se omowe a omaye lai wo ho bado de fa wonsa presa nete no maye la bo se dua no ho eden abwakom se emfote ekotena edua bi hu so omowe a bo so mba wewe a no mo nete no aye lai eda ho o de fa de pra bo se edua no aprokom sala na bone alkaloid philosophers ne nsinsu aso ne te enti mu anu su eno ba na se mepacho emfote na se nkranin etoma wiwi dompeni chanchan awiwi dompenum ama dompenu emo bia befifa ho a dompenu ho akokwa etubo se basa dompenu ho kokwa a wo nante a ba bia dompeni dompe kase ani no obehwe na eye dede ti se yewusisi a okoto batekeka se yewumu a odun sa tu nufu so atu nufu so na wotwe mu se kakra batekekra eti maami bi tie mi edu na dwubia no afre ni ku kantin kase ni ku emegina ne so kakra ni ku matietia ne kakra ni ku tietia na obati sampa eye dede kekra enso ade be chine the same thing sa yade ati sese no yemfa painkiller enko yemfa painkiller entu ase enu nti wo painkiller minute be se aduonu na adwo kakra eye adwuma wie na sa so no mu den obo se omo wewe ho na ebi woti ma wo chia obehwe na wo chia ko obonkum so na wo chia bonkum wo chia ko obonkum so se ba okotodwe no mu a etim okotodwe no kura ho no etim okotodwe no ho no ebe ye kese obo se afa kotodwe no mu tutu me pa chaw etim ma wonan no efon eye ketwa etubo sa wonan no se de na ne kese ete no afo se ba ko ye kese chen ba ko me pa chaw eye dompem asem ana me kan sei enti se wotim na se wote ya obi pa ewo wabeti ha upagya won sase ya na aka wo obi tinche o se ya duro ni ato eye duabo bi ni abo ntimpane ye be yi mpane wo nipadon daabi ente saa kanetete na nimde emfidie eni ho no ana ne ye de adwene ko saa ne ma no so nanso ne doctor yiwa adumide afidie eba be fa nipadon ma me no mienu nya ye de ani hwe se computer udompe ni beto so chimato aba dompe no ho ekuro ana aba dompenum anase emwa ibi ana afoforo dompe na media duro ekam ama dompe mu mwa nyina atimi awu ne mpempi no ade a yetai no saa dompe mu aduro no ewo mu no eyekukuo enete da de senya yetai bi wota no so yi babi om yawe wanom so saa yekukuo saa kukuo yi pot ehina eno na meka wasemi enum ne yetai no saa aduro no eti enwa ewo servam ana jasum ana stainless stainless dabi eye kukuom ane eno asa duro no enti se wote ya obi ewo dompe no mu a ebi oho no mu a etimi kofa stroke yare edeba tubo se de dompe na bati sei eho aka ne nsamai obo se dompe ne wo mu ko eho aka enti etimi ka boa no na afo ntimi ntinim eti maame bi tie mu otimi koda na adwo wada no na ne nsai etimi koa agye so wode ne nsa nifa no beso bonkum num na wa forso atenim anya sa eka ho nso a enu na de stroke yade no eba no odofo medin ene doctor yi why edu ensenkyere doctor ana sabre wotie me no wo kyanyame aduma no pa ye tu dompem yade ase e wo Sunyani abesim
Gramoze Hotel Quantimpo so fa me telephone number yi o de fa number yi na afei frɛ me na gye asɛm no mu kyerɛ mu yɛ bia na masɔre frɛ fidie no so ɛyɛ 0542 08 99 83 0542 08 99 83 0542 08 99 83 0542 08 99 83 Yewo Sunyani abisim yene Gramoze Hotel ene won kwantempon baako so ebia na wode ne de dadi enye dompemu yale ewu nanso ebia na wode no eye kuro a ewo oyem yesi eye osa me pachew se wode no eye osa a eye ekuro ewo nipadua no mu a wo kyena fa ho hyem na me pachew osa no eye yade bi a ya chikyem ewo potokasem miensa na enchikyemu miensa no ye wode edi akotene pa a friends a gastric ulcer enne timu ofu ye kutu aduane ketu obi ne beto ye mpo ma me na wo ye fo ye kutu e ba se ma wo yimfrema pa be register bi ye be mu odoma na firi wo ana ye wo peptic ulcer eno na untimi ni anka untimi ni moko aduane krampo mu odu eto ye mu a na wo je ho anye hye no so ye tu eno so ase ebi a wutie min obeka se doctor me de ne de enye ulcer wo na mo meme de no eye sikyire yare ye mako emfie miensani hwe ye wonu ahodo bi sa enuro wese no enna ma me akofo wani fra yale de ba sa enuro no anna akofa obema sem a dadi atofom na enna akofa de aba me ka no kra sem na akyerew kane no na wunya pressure no na wani hu ade kama e ma ku sika yi na wokan collection wo na wo akire na watwra to nanso wunya pressure na yede to pressure duro so emema opane bi wo ye ema enu bia na wononom na nopa no nsia bia no ene wonse wani aye wisiwisi ene wani so ye wisiwisi otu wat se de ebo ana asi wani so no na wani so nyina ye ofita te se de bibi da wani so no e ba se ma opose wani no me pa chawo eye pressure duro a wonom na pressure duro a etu pressure na se efri nipadua no mu eye bibi duro a ensusuanso oboni bia ni akire a wo kyerɛ nyame aduma no pamede yɛ adwuma tie bia na wo pressure no me pacha wo kyekere won sa enenam 200 190 me pacha wo enam so ma kyese ye kyekere won sa no ya padua na mo wadi ba force ebre ko a enye wo na wo so ma se ntodua ne mla wo ya to nsu am anom ba force ya pemo to bia mo anom because ye kyekere won sa no ye hu se ba bia ekɔ no ano woden maame bia sem bi na si fie keke wo ana wo ye mo hye wo dakope efi wo na bla wo pressure ti bi won ma me bi ti mo to won ma na ne ye ma hye ne prakope na na koma ne bonsi kim abibi duro wo ho a me Dr. UI Edu e wo me nkyɛn a wo be register me ma wo bi ama pressure no ase atu afro ni padua so ebia na wotie me wo de ne diabetes ya ma wo nuro bi ama wo ho insulin me pacho milk forming wanunum bi masidipin wanunum bi eti akofa yade bi abroma dadi wo be ma na tofo mo enso a diabetes no enkoi diabetes yado yade wo to so no nanka wonum se wo no be se nanu bi nanka ho ato enso ne bosumi miensa bosumi nan wo de enko de afia ba ma wo de ne fiemi no ba dadi wo de no enfie miensa ba wo da so ewo insulin a eye diabetes panie wo da so nom diabetes yado so still enkoi enano hwema papa ba ko wanchi o se Dr. Nyami Shirawo me free hospital ba ni last week me ko checking me ko na enam 14.6 ansa na ba me beje waduro no na me pese me hu no kura wo kanti me gi aduro na na wo twepepenti me bai masa ko cheke ena da 4.2 yo ena da 4.2 Dr. Nyami Shirawo na papa ni mu wo kan shira sem gumi so daddy adenti na wo ma bi wodi na minim eye type 1 diabetes ana type 1 diabetes ni tu wo ho na won samana no sei na efemfem won samana no femfem e wo honom a epim bibia na honam nyina ye oji wo nante na se efom na wo nante no ase fufuo banku chiwingapo bi na etitale wonem utiafo na foma ye otofo utiafo na foma ye otofo wotena se che kakra bi abo se wona se ahyase pagya
wode wo nsɛm mia na tom ɛyɛ diabetes no type 1 ne sunsuaso ni bi no ebi a wotie mi no wode no ɛyɛ type 2 na type 2 na ama wo problem a wode ndie wotimi nka wani nguso kra ana wada anadwo da suo mo ba dwonso saa kakra bi na dwonso de wo o dwonso a enche enisima eninanu na dwonso foforo de wo o dwonso a enche kyese dwonso ade a wo koda wo de si wo nchen no wa dwonso ma na yema wa dwonso ma na yema o ka wano hwe so a de fim as a fanta nanso oda so nom diabetes aduru a we num nyina wo sa fam ama wo nipadua na yemrem mami emfie aduoso kura wo nyanyan o enso hwede body no aye diabetes na wo nyanyan no enu na wo nonom ntia medin ane doctor yi why edu ensenkyere ne doctor ana wotie mi no be register bi insurance na 2.5 pe yede wo to aduro so saa bosome kopem se yade no asiye betu a wontua sika foforo bi abiem number no eye 0542 she number ne so pa ne behia wo 0542 08 99 83 0542 08 99 83 mami ebia na wo beba no na wo mogya wo nipadua ne mu na emogya ne mu asisi de yeye kana fidie so sie no oba ye hwe on ma na so oba manimu a de make an sa nete onya register wi asikatua bi anim biem age wo bia ne mogya no amfumso wom ne mogya no ha obi wom ne behia so behia mogyaduro eno de mogyaduro nya bibeduro anya me na me yo eno timitimi tworo wo se wo mogya no se ne wom tikoto mogyaduro asomasi ana so obentem nom ka ho se mogyaduro ne bi wo ye ho nso a ne atom bi ama fefefe na enye se mogya ho asem de a ene onya register eye 2.5 na eni wonuru ayede bema woso ye ho nyina eni mfidie de befefa oni padua mu nyina no sikatua bi anim biem eti wotie mi bia na wode ne hepatitis doctor ne kan eti wo mo se wo hepatitis B wo mo se wode ne C wo mo se omlebo no ho aka wo mo se wo bodwuma no wo kidney no ho aka enu nti no ama enso bia begugu ho na mani oblebo no ho aka nti no ama chese woje ho anye wachi dompe no mu ya wogya ama chese wodidi kakra bi na obofono aduane pokura anye wakono wo wa na wo mfe ene wo mfe wo wo e wo ma na wo mu ya wo ya odakura wani nkum me pa chew se ya brebo ne ho atechema kidney no ana wo sabo no ene ho atechema akofa saa de we se dia ba se wura mfi maka kire dada se doctor UI edu ana me kura brebo ene sabo me kire kidney eho aduro tatahwe a obi a nanka yede na to dialysis so na afi wo se woni sika wode bekwa akoto dialysis ne so biem to bepa bibiduro aye a obi de me number man no ene ne ho ato no ama wa film obi a na wanya kidney stones tieniye wo obi a na de wanya kidney stones wa dwonso gukuru obama ade achi a edidani nkitenkite te se atodoro edidani nkitenkite te se de wa hwa body a wakusa ho ne gugu ani prekese ne dwonso nani sabi dwonso a wa dwonso tai water closet mu no wontimi ntina dem ho kan kire wo se wo kidney no ehu anya ohaw sabi agana ya wuja wonan no edem ho nyina je wo kan kire wo se wo kidney ne ho atechima na ne nyina mu na doctor UI edu me kura eho enhabaduru a eye bibiduro kruja ye dia fa mfidiem asone so a ye de ma wo no mope na wo kidney no na assess ni dadem na wo liver na brebo na si ni dadem eti bia wo de ne hepatitis B ebia wo de ne C ebia wo de ne acute ebia wo de ne chronic me pa chew se de wo de ne tibiala wo kire nyame adoma no pa bra Sunyani abesim be register insurance ni bi na ye ma wo ho aduro na wo de ne emfiri wo ebia wo to ase wo na kokom atwetwon entina san won twetwon o ante entina san won twetwon pa ye friend siatika ye ho adwuma bra bi ebia wotie mi gonorrhea obema mo hyehyew obema mo yekuro odwonso ane mu apai mienu chese wakogina adwaye ti se wo odwonso no age se chese ye pemere ane yatwen ebre so a wotekam ene wo de wanyinya wanim opese odwonso ne ba nanso entimi ma adenti eye ade a eno so ye fanse prostate ana aba nipa no so enti sa prostate ni nti bomoden
se oba be home ebi awde nde wo chem dwonso ne ma wo chem dwonso ne ma wo chem dwonso ne ma prostate ni nti enam so ma dwonso ni nti mi ma be register bi ye be ma prostate aduro se wo de ne ye prostate nti ana ma dwonso de ba ntentem a ye be ma aduro na yade ba ko Dr. Yiwa Adu me de ho aduro ba empanifuo emmerewa mama achese omo gima bamba ba ene obi a ne nipaduam hyehye no wote se ne honam dwa no te semoko eduro na dwo wontimi na wako kete so no agese wode boode ba me kire taawo ebo nsuom na wode akata ne ho wode ato ne na so me pa achew burning sensation sana poto kasem yeka no internal burning sensation wote se onipaduam hyehye wote se honam dwan bra na duro ewo ho cancer de atonufuo num ana de atoyem hwe enano panipa ba akobi krom ha ne yire ne wonya problem yi bia kyese na se enema enkoye kura ahono na se ehono na pai ahono na se ehono na pai panina so ne sakankanka de ne ba se meni asomase se na ayem yire ampadam de aduro kana eko enti Dr. Yiwa Adu na Poku kan enye nipa bia na ode ne ba betena fidie no so ne santi bomodin se wo hania eda wo hwam be register bi ye ba mu aduro amananane ebia na wode na be hye wayase anase wode na mepa achew aye hunsuo ne na agene ana wo ba wo mensisi ne ntimi ma bosumi miensa ne untimi mu wunsa be register bi anase mepa achew wani ana afra aye glaucoma dakope ana ye de ye adwuma ewo glaucoma ho manipa ne nso wunsa no fa wo mehume memna na ye blade agem direction no na afi me nsole so 0542 08 99 83 0542 08 99 83 ubebusa se na ye wo hefa baabi a ye wo eye Sunyani bunomantem hanum se Sunyani abesim si ewo Gramoze Hotel junction ne so tieniye o ofo abesim ka usu besi ewo Gramoze Hotel junction so maka kire se eho eye kroyem ekwan na wonam so aba no eye kota akwan so unim sa besim ohu nanso Gramoze Hotel mpatamu de esense eye kro eyem ti no basabasa bisa no eni ho sifom ewo Gramoze Hotel junction so na de faculty akwan no so enyem futukwan enya bode bia se na asa babiase eye kota akwan ho wonam kwan chen free akai si twetwam no wabe piem ewo maso ye ho se ekim eti sifom ewo Gramoze Hotel junction so abesim ofo abesim ka si wo Gramoze Hotel junction so eho ene ba bia adwumadie no ekoso ebra me so le so gidamba no na wo bampo na se wayera kwan wani so ye ototototo a watimi afreme me se yale biala mehwe na wo a woba no kan wano tum afidie no ene be kan wo yade no akire wo number ni nie 0542 08 99 83 0542 08 99 83 0542 08 99 83 nyame nhyira wo medin ane Dr. Yiwa Adu ye wona dasene abusia ya da Dr. Yiwa Adu ase Waba asasine ne Dawson Ohima Enterprise, Gibolt Electricals, Vodafone, Away Rad Delivery, Swaba Organic Liquid Fertilizer, Eagle Beer, Kuzuni Enterprise, Arena of Miracles International, and Afe Aye Gibolt Electricals, Bono Betas Aye Mono Aye Fono, Jackie's Agrochemicals, Nayak Roofing System, the Apostles Continuation Church, Anatabo Ventures, Eton Aye Water Closet, their friend DWC, and Afe Aye Go TV, Ohima Enterprise, and a Betway, Vodafone, Womanina Essasne, and I did you media wing, a bro, and ne Bofo Adru Premier Division. Ebe wura sunsumu me do be ko bofunsuo no me ne tano asukese a eyiri pebre ene ohwe ya ensuo bi to amonamono bi tamu anakunu mu aye den no so ohwe ya ye ball first half ye ball second half wie ye na be ball 15-15 no
ensuo bi tamramu bi ma wie mu sesan na bi di nkomo bi ene nkomo mi di ye no emra ball ne kwaso no anopa no yedi kan ko eye asuo tanom ena mene tano bosom kese di nkomo sie kwasi Joshua ena oni di nkomo na mi gina ho na mi se nana o ma mi na ekobo ball no yenim se asuo wei eye asuo a eye so powerful asuo tano ye powerful Nyankopɔn no ball no ɔde honhoma katakata nsuo nani ani nti asasofo bia ekɔ akɔ dware ne mma sɛ ɔkɔ akɔyɛ baptism ɔmo kɔ akɔ dware ne mma ɔmo kɔ nsuom na ɔmo kɔ bɔ nsuo bi de agu ho ade nti yɛ bosom na kɔ gira ho na ɛhɔ na akɔ akɔyɛ ukɔbɔ asu na sɛ de ɔda na koma so paa no ɛyɛ de wɔn de na to na ne din ɛda no so ɔpɛ obi asɛm nanso de ɛda na koma so paa no ɔde tumi a otumfo Nyankopɔn ɛde ama no no ɛde bɛboa de tano no ɛda no so nam sɛ na yɛbɔ penalties no mo anhwɛ abusua mayi bibi akyerɛ wɔ park ne so emra yɛbɔ penalties no bibi si wɔ park ne so na ebi awo no satan na woyam hyehyew nti wanhu meyam CR4 na above K ɛda wɔ ma no meme na yi saa area hɔ na wo de join me Facebook ɛwɔ ɛyɛ 98.9 na join me wɔ ɛyɛ Sompa TV ɛwɔ YouTube bibi kɔ so wɔ park ne so nyame wɔ hɔ but abosomfo so wɔ hɔ Allah na me ba studio me do call domase odunsini bi wɔ hɔ ene yebedi nkomo akɔ akyiri yie mamenchia eye yaw ansa shotman abusia metene so ana masori esanse ora husemu radio adwuma yaw yapa se uko yawa yekomu no se nyantete pa ya wansam de tete wo Gift FM nka be di mpoze metimi akasa sei ti de ohwe me tete me de me wura radio mu eye wansa shotman ono na nne wa mama yese de me maye yawo akwaba na me hira wate na me kose ewo metirim enkasa de ono so de ne ba ye o de me ba ye eye Francis Kwabena Boyan Gift FM Agro FM director ana yetuyeni a yinhuno nti o kyerɛ nyina yɛ kodoma ahinkro na Gift FM director Francis Kwabena Boyan na wɔtweda no yakɔ akodi nti abusia Gift aye bia ma me papa aye bia ma me papa ma bra bo nyina radio mu nyina yɛ Gift FM amenko radio school da so ya wansa shotman no madawro matete mia sa na me ka so mo ye me sa na nyenyoye nti me ko radio a ko station bia minima adwuma de ba ma me ntimi nye adwuma bia o de ba ma me metimi aye ade se me se me nye en me nkasa me nye nso because ba bi o motete mi free ye no kwara Nyankopɔn fa okra ensiye ọmọ babi pa ma wonhye na watete anintini watete abrempon watete kasanomafo ama na yenum binum ye kasama the whole wiase omutie en ehwe yen ya na kwabra Nyankopɔn fa kransi ye wate ọmọ babi pantena ya wansa nyame nhira wo onye okese olman ja bla wani kakra bi ni nkomo abusia John wo Facebook na asa wutwari nsuo me kaka sebi na kasa tome John wo Facebook na asa wutwari nsuo ho uhu nsu ketwa enkasa na nsuo ketekete beni ay kasa bewo ye ko Facebook na ye studio na
yɛ de to dunsini nso a hwɛ na wano yi ankɔyɛ sɛ na atadeɛ bɛyɛ na hyɛ papa yɛ ɔde ti studio hɔ yi de sɛ ne kasa bibu na maka no ɔhyɛ n'akotadeɛ ɛna ɔde aba nti hwɛ na wano ankɔyɛ ɔpare ɛyɛ na Poku Piesie ana deɛ hwan na ɔde na bɛtena studio hɔ yi na atadeɛ bɛyɛ na hyɛ ne yi ɔyɛ fitani ana ɔnyɛ fitani ofiri adurum ana ɛba no na Nabadwo yemo papa na udin de sɛn pacho ye frem nana kwadwobo sompem nana kwadwobo sompem mpacho ane oyɛ kɔmfo mpacho me yedu nsini onyɛ kɔmfo menye kɔmfo meten haban oyɛ bayifo menye bayifo utu bayi ntu bi krada o abosom meni bosom utu dia medane dua abosom na dia sanso bia no amintimi nane ne dua ba wonyɛ bayifo menye bayifo onyɛ kɔmfo menye kɔmfo oyɛ dunsini me yedu nsini ba wo dane dua medane dua me yesunsum adwuma uhu bayifo ahuno mama watakura na mo mi hu no na nti se bayifo ba wonyɛ bayifo menye bayifo na bayifo de na ho ahu me hu na so se bayifo ne yehu ne yanko bayifo ene se ne nkanyankopon ba so kura Yesu Kristo ya maso ya mahia we kwa bayifo e so ono ahonhom bebiri a mo ya ahonhom bone so no ohia be ohu be otu be firi be mu ti san krofo no so na otu sa ahonhom firi no so no e nyame tumi ana se na e tumi ben ene ne be yero e asemu na odimpa no wo se de sen pacho me de bosompem do masin fa na wo pacho me do Moscow soro ha relax ma me mic ne sa pacho esa na o de sa baba bia o tinai o Don Bosco pacho ane ndi o se onya bayifo pacho da bi menye bayifo ba o hu bayifo a wo hu no me hu bayifo a me hu no o hu obi okita honhomone a wo hu no sa ba wo nkita honhomone da bi ana oso hu ma watakora wo hu no na obi a okura ni de ede na hu se mama wata na na se sunsun bi na mo a hu ba wo hu sunsun ma wo hu no hu sunsun bone ya hu me hu nya metumi zo me hu sunsun bone te sen sunsun bone se bible si dua na ba na be kire dua koro ndi sunsun bone no no yare no de ma onye spirit bi ana se mfan se be kan ho no be ka photo ka se be ka se spirit onye tumi bi a obo nipa anytime bia no penipa downfall okay nti ushia sa spirit ni bia uhu no nti den na wo ye me ba cho me dem sayare na sabi problem bi da wo ho na bia wachina unya ho solution a mitim kire direction ena mdi kan chese me yesunsum adwuma sa na tie wo yesunsum adwuma me ba cho ane ana wo ye dunsini me ye dunsini no hwan dunsini ni obi a ote ahaban one haban kasa okay e wona yaresa beye mu okay ona ye dunsini ana konfo no ye hefo a konfo ni obi a wakutubo som ti se bia nana no pacho ma no da sumi na so kasa ti se bia nana tachima abochirwa o won konfo ye den e wo ho but amamre na amani mu no se konfo no kwaje ntete ye wi aje so oba dunsini na ase e ma ne kire ne haban nti anya konfo yonko ne de dunsini sir it can be possible enya adwuma da anti dunsifo mu post so chen konfo eso kura chen ne be eso chen bayifo eso chen konfo eso chen boso enya konfo eso chen boso ansa na boso baye boso na je se ekote ahaban abaye den abeso no opon se yetwa moja agunsa akanche ye wa haban a mpanfo be tu bofo amana ko wuram akote aba abaye den abeso boso no na wa ye hye aye nam je se boso 15 ya na ni tumi no ye adwuma the confirm fiti prekunkom dabi eyen haban sa kwa nse no wura I see anti o tin haban kasa meten haban kasa me no mu din komo ene yenwuram
na yɛni nwura mu nkɔmmɔ na yɛni nhaban nkɔmmɔ ɛdeɛ na ɛwɔ nwura mu a wote saa kasa no a ebi akɔmfoɔ nte na dunsini nte no adeɛ ɛwɔ wura mu a ɛyɛ sononko a mekɔdwo bosompem a mekasa yi ɛda ɛyɛ sononko ɛda me ne kɔmfoɔ ntam wɔ adwuma a ɛwɔ wiase mu ne sɛ neɛ ahaban bɛda n'adi akyerɛ me kɔdwo no ɔnna n'adi nkyerɛ kɔmfoɔ sɛ sɛn ebi a ɔmode yare bi aba yɛtimi de yare bi ba ana sabi brother san yɛtimi bɔ obi dua de memfa nkɔ ne sei yɛtimi bɔ obi dua yɛadane dua no honam ani a ɛnyɛ dɛn yɛadane no ho fanse bi a awia dua deɛ wofrɛ bosoma wofrɛ no fitiano pa awia bɔ wofrɛ bosoma wɔnyɛ dɛn ɔmfiw awia bɔ ketekete ɔmfiw adan na so ɔyɛ panyini ɔno so wada yɛ ɔbosom bi kura wada abosomfoɔ no da na ɔna sɛn sɛ woda nti wɔ sɛ bosom so da okay wato wate aseɛ nti yɛ ɔbosom biara ne tam a yɛyɛ dɛn yɛfrɛ no wato wate ma se yɛ ɔbosom biara ne tam a yɛfrɛ nti no wodu nsini no w'adwuma ni sɛ bi a yɛabɔ obi dua anaa yaleɛ bi da nipa bi so wode mfa no ka no sɛ nyɛ dua mpo yaleɛ bi da nipa bi so ɔma ko a yɛ asɔfofoɔ abɔ mpayɛ ayɛ doctor ayɛ ɛnyɛ dɛn ɛnkɔ yɛmfa no kɔ papa du nsini hɔ nipa na ɔmode no ba no ɔmode no duru hɔ a wowɔ ani tumi no ne ne yɛ adwuma no fast ɛwi sɛ the moment a ne ahaban bɛtena baako mmienu mmiɛnsa wone no anya apam enti ahaban no bɛkyerɛ sɛ kwadwo adeɛ wei bɛyɛ bosom asɛm wei so deɛ yɛ honam ani yaleɛ kɛkɛ yɛwɔ bosom yaleɛ wɔ hɔ ne yɛwɔ ɛde sɛn honam ani yareɛ so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ enti the moment a tumi no bɛkyerɛ wo sɛ yɛ ahaban no bɛkyerɛ wo sɛ yareɛ yɛ aba no nyɛ kwa enti ɔma ba no mfiti prɛko pɛ kora mfa wo nsa anyɛ dɛn ɛnka hyia me wuram hɔ ahaban no bɛkasa sɛdɛm ne wo kasa yɛayi hyia me wuram obi a ɔwɔ ani biaa deɛ meka yi sɛ meboa a onim ahaban no bɛkasa sɛdɛm ne wo kasa yɛayi ahaban no ne wo kasa ɛne me kasa sɛ ɛmfa wo nsa nka no ɛmfa ne nsa nka no hyia me wuram hɔ yɛwɔ nsɛm kan a yɛkɔdi nkɔmmɔ no wuram hɔ one ahaban mene ahaban no ebi ayɛ mene dua no sɛ anadwo bi a anadwo saa mmerɛ abɔ bɛyɛ sɛn nɔnkono abɔ saa mmerɛ bi a mɛtumi akɔ wuram makɔ wuram no mewɔ ahaban a mene ne kɔdi nkɔmmɔ saa mmerɛ mete sɛ sasaramasa anyɛ sasaramasa a ahomakyɛm wɔ hɔ ahomakyɛm ansa na mene ne kɔdi nkɔmmɔ no ɛwɔ sɛ mebɔ me ho adagya ae dua ɛne yɛfɛ ne dua bosom ahomakyɛm no sɛ wone ne kɔ akɔdi nkɔmmɔ wobɛbɔ ho adagya nti obiara nyɛ obiara no kɔte ahaban a ɛyɛ adwuma na ahomakyɛm no a yɛ ɛhu sɛ ɛsisi wɔ no sɛ wopɛ sɛ wode ahomakyɛm di nkɔmmɔ a gye sɛ wobɔ ho adagya ansa na wone na kasa dua no yɛfrɛ ne sɛn homakyɛm yɛfrɛ no homakyɛm yɛsan fɛ no dua bosom dua bosom ne din baako no nti sɛ wotwa ani a sabi asu efiri ani ba no te sɛ mogyasu wotim twa no na wakasa agye yi dua no life and colored ɛbɔ nkokoroko obi a watena forest makyɛ dua bosom bɔ kokoroko ɛbɔ akoko kokoroko sun te sɛ akora mu sun nyɛ obi a watena forest akyɛ bia asema mekan onim ana wotumi ni sɛ dua ne din metimi ne din nkɔmmɔ ɛyɛ tumi enti no sabi mpɛda sɛ maduru ahomakyɛm ne ho ebi a yare na ɛbaa eminim nhaban ne ne makasa akyerɛ me sɛ yɛ bia yɛntimi nkɔ saa yale wei sɛ yɛ bosom wei so na kyiwadeɛ ne bia ahomakyɛm nti wɔn bɛkyerɛ sɛ kɔ ahomakyɛm hɔ sɛ nhaban dɔɔso na wɔ wiase nhaban wɔ mo hene wɔ hɔ patro ate aseɛ nhaban ne nyinaa wɔ mo hene wɔ hɔ na wiase mebi sɛ wadeɛ nyame hyehyɛ adeɛ biaa ɔwɔ adeɛ bi ɔde ho leader yɛ dɛn ɛto wiase nti nhaban so wɔ mo hene wɔ hɔ sabi mpɛrɛ sa nsu ɛdeda wiase yi ɔmo wɔ mo hene wɔ hɔ nsu tene ɛwɔ ne hene wɔ hɔ the whole branhafoɔ nyinaa yɛn nyinaa ɛwɔ ha nyinaa nim sɛ yɛn nsu kɛseɛ paa ne asuo ta no bɔfo akwa baatane
brafo anyina yɛkɔ bɔ asu kɛseɛ paa baata no hɔ na yɛyɛ dɛn yɛkɔ yɛ maame kɛseɛ paa ɛno no enti saa na nhaba no ɛwɔ wiase so biara wɔ ɔmo hene ɛwɔ hɔ enti sɛ ɛba apenten a hene no hɔ na yɛyɛ dɛn yɛkɔ mɛba hɔ patwomate abusua maka kyerɛ mo sɛ nnɛ ta nɔbɔfo akwa asu kɛseɛ a oyiri bra Piesie ɛnɛ nsuo bi tɔɔ tama na wɔn bɔbɔɔ no ɛwɔ pɛbere wei ɛyɛ mwanwa ɛho nkɔmɔ na yɛdi na yɛbɛwura hɔ na mmea mi nia nsɛntwerɛni ɔwɔ multimedia nti wɔyɛ multimedia journalist yɛfrɛ no Precious Semevo ɔyɛ senior journalist ɔtwerɛ ɛde ma ɛyɛ Joy News bono regional correspondent ɔyɛ very good at sports nti ɛnɛ yi a bɔfo akwata no asu kɛseɛ ama ne mma no akwakɔdi nkunim aba a wohu no wɔ Facebook no yɛbɛhwɛ the economic benefit sɛsɛ deɛ ma ɔhuhu mu na menam so ne presence ɔha mewie a na mede no akɔ honam mu ɔno no ɔni honhom nti mede wokɔ honhom mu wie na mede waba honam mu sɛ team na ɛnɛ yɛakɔ premier no ɛmfasoɔ bɛn ɛna bono Sunyani Ghana ibenya at large nana aja bɔɔlo enrom bɔ nrom aduro bɔ mu wayɛ bi pɛn menye bi da ba wonim sɛ wɔ hɔ menim sɛ wɔ hɔ aduro bɔ mu ɛyɛ dɛn na aduro timba bɔ mu sɛ yɛ ko ɛyɛ agokan sie nti yɛ ko nti obiara so mpɛ sɛ ne yɔnko obiara so pɛ sɛ odi nkunim adeɛ a pɛ sɛ odi nkunim wɔ mu biara so no ɔsɛ ɔyɛ ho adeɛ na bi bɛboro bi so ɛwɔ hɔ ayɛ no wɔn de nsuo ana wɔn de nhaban na ɛyɛ nhaban ka ho te sɛ deɛ woyɛ saa nana asuo ta no kɔnfoɔ batampampa twɛ nyɛ mani sa mesrɛ wɔ ne dim kasa ansa na nana bɛsa nsuo ayɛ adura ma obi ɛyɛ de adeɛ nyɛ haban nsuo nkɔ ntimi nyɛ aduro ɛyɛ haban nti mmeranteɛ a ɔmokɔsi akan yɛwɔ haban nnuro ɛde yɛ dɛn ɛdware yɔ mo me na meka kyerɛ wo yɛwɔ haban nnuro a ɔkɔɔ ɛde sɛn tano no ho no baatan bɛkyerɛ ne sɛ haban ne haban wei fa ka me na fama me ma no nyɛ dɛn ɛnware na ɔmo kɔ gyina park no so na ɔmo nkɔ kona no nsɛnkyɛnni bɛsi na obi pa adwuma honam ani kura mfa mmra honam ani obi pa adwuma ebi a waba adwuma mu hɔ a ɔmo fa nipa ɔno ba no nko bi a wate sasramasa ɛde ahyɛ no ho ɛde aba sasramasa ni nti wate sasramasa de ahyɛ no ho aba wabɔ ne mpa na sasramasa ne sɛ ɔkɔte ya na de ahyɛ ho nti na meka sa haban yi sua haban tie enye so fitia na wate haban ɔso ne haban ne kasa uma haban ne huni ha wonti a obɛyɛ dai obɛte no obra ho ase ebi so papa kro ɔkyem wo no okɔpa ade wɔ dadim a obra ho ase papa ade se ne ha me ɛne nti na maba ɔba mabo ade ni ebia mkurataku mikura asempoa me de yɛ agyinade ama wo na wafa so apagya me hyɛbere ahaban sɛ nye nipa a ɔno bɛdi wɔ nim akɔte a ɔyɛ adwuma wie a ɔnyɛ aboade bia nti ahaban wo tumi kyɛn bosom na bosom yɛ adwuma wie amfa aboade ama ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛku wa wuti wɔ wunim ya me yawe ahaban so sabin para sɛ ayale bia o yale malaria wakɔte tin leaves anom ɔho to wie a ɔde asede kɔma hwan kakrakai na ɔde asede ma no kwan kɛseɛ nti apart from ɔno ahaban deɛ ɔyɛ adeɛ bi awie a ɔnyɛ asedadeɛ biara nti bɔɔlo bibi wom tumi wom yɛmmɔ bɔɔlo kwa teams mienu nhyia kwa dabi wɔn wɔ operations wɔn yɛ ne nyinaa yɛ haban ne nsuo nti nana wani ɛnɛ saa bɔɔlo mienu bɔɔlo yɛ mkɔbɔ yi asuo ta no bɔfo akwa na ne mma mienu na ɛkɔbɔ wɔne haban kasa nti deɛ ne kɔɔ so ɛmi sɛ
men kasa pi anumre na best from 3:30 to 4 ho ye braju na damfo ba ku bi wo do ma se otwa luto pa mo mfre ni misa na emre a me ka kire o mo se bofo be den e be hye nkrofo no what my filter chima aba Sunyani batan bia no pese na ba nim gu ase da no o mo se 7 brothers a me nim team ni din dia 11 wonders na I should the turn up of akwa e woman e woman nye den enye pe 11 wonders we ni a e wo mo se tano din na se tano mo ben tano de but enye tano din na ye den e do mo so tano enim gu ase a na nim agu ase ma team no team ni so enim gu ase a na nim agu ase ma nsuo no na ye tie no tano fo no bofo akwafo oba no enye tano so no mfiri no bae amamre ni amane be ye den e be koso batan nyi omo masa akwa wa wo ye kwokwo kro ti mfiri akota no so topa no e koka wasem kire nsuo yi e ma denche mpie ba e ma fish be di pa no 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 a wachem ne ma wo na ne masa to ne badini adwuma ne mane koye no ono ni din na ye den e da so fa ye den obashawo obua ene bia no mafun nsuo no se bofofo fun nsuo ni se wom opa yesterday bo bia no mbo omunya den ombe wene na ombe da fom no omutin fom no aw kan be so kan na bia na coach ene mlante no e bia 7 brothers am ko pan kese anim no wa mam auction se mu ni so but na mlante ya ba 7 brothers ye tadua no ye de hunamani akono momu no doso na enye momu no so krampa nsuo wade a wompe okay mo koye no 7 brothers a konfo no oni nsuo ne kasa mafo no bible so di kanfo ni oni adi suade hunu bia oman mo gina chi omo yeden omo yira enti konfo no wadi suade hunu ema nsuo no enti na nsuo na fa no se ne man konfo no enti dia konfo no be ka bia no so mo yeden mudi so pato wati ase sa ne tie enti se konfo no ka kire mo se mo ko bia nkura hanki white a bia mlante na omo bobo no bi mo so nante okay footballers ni bebele nante omo nante bebele one spiritual fathers ye den e wo ho enti ono ba no bia wa chance se na me she 5 goals okay enti de anya de so tan no konfo kan kra na me ye den mitie esida ensu din no wo hyase enti timba se bia wo player na wo team nim no ebedu tan bi na ne nsuo no eko challenge ebisa akwanse no wura o ko ha no wafa enti me tumi amede ya my friend patakon je kon bonebo e friend say patakon je kon bonebo e tumi ben ya e tumi esa yare ani ahaban ni din no e friend say patakon je kon bonebo enti netama na bofo akwafo e ko ball no me nkyere na ase de na wen no wen on kyere na ase sesen be se mbusa se tama na ne nkora ne mane ko ball no na so ta no wen yes odio machi na kan so toy okobi na on komi se si asami brothers ame ha mabai patakon wa bi ahonhom no wa de ntia me ga so mo an se kasa me kasa nsamanfo bi tie me ahonhom bebere tie me ani bebere tie aboso bebere tie me tie ha 7 brothers a ya manse betima to bibia ma na ye den aba ebetima si nti nipa nyina konfo anasa dunsufo nyina na anya kwan abetena radio so sabi ye konfo baifo na ye wodunsini baibro nsam so ye den e wo ho ye obu adunsini na wo ye no baye ye den ete ekire okay ne obu wo so ne haban na no de ye adwuma ne tumi no de ye adwuma obi de hyera kwaje sumane ebetai adwuma na wo ye ne de echi sadi para enchena tumi na kuno tum so wabene pa so enche na ya lebia bona mo na wu okay ntena se enne no na asota no ka omo ho na hwensu a ebuna ye. Within just 15 minutes, penance will not try day. Ati.
Why na adwuma wie. Antodomas yo. Nsuo ne to. Nsuo to ba domas na me gina kwatire ntu. Sa atama nsuo ne to na me twa loto. O san twa loto. O mutim twa loto. Wa na utwa na wo so dan. O mutim twa me mutim ya ba twadi. Wa utimi yi twadi. Ba me nyim ma se me ye forecaster me yi ma ye den. E ma manfo. Se me timi ya adwuma na so tumi na ni ya utimi mama ba ma me twadi. Se tumi na wo so otwa oka. Me wo yire o ma. See. Timi didi. En emre nsuo no to no. Na me twa loto. Enti ya me nya free tano ho ne se nsuo to kesi gigigigigi pa wo nsuo na ankasa so batan ya sorry na ani abre e se denti ameka san tano ni tie den e wo tachiman asem ya na ehu pa me de chirema besia de bi so okay tano na ankasa ti wo tachiman so me ameti ese nya furugu we na me share na mba me share club tie wase ya unhu sem ye den me yedu nsini ebi so na me sabi abunu sabi anyado ebi am ne tachima botwa na pape ana ntoanya ma we den e wa apam sunsuma sa na me ne wo koi enti no sa me ne sa sunsum ne wa apam a ebi am ne wa begoro me no goro ne ebi a abufuo bae me nteme wase bi anye den asi wo de ahon prepare afre bo so ma ye den abodwia sunsum ade a ne bo odene e woni pa akwa ho sabi ma ne da sumi na so eye nipa wode na nipa bema me na me ka kire wo sunsumade ane bo odene ye de empatade e matumi o mene ye so wontimi nya saade no eye ni oba wode ba wode na berema bema tadua no me na me ka kire wo sunsumu no ade ane bo odene no oni ska be no wato enti se me ye baifo na me ne boso no wa apam na wona na Poku Piesie wo ma wabom dua ade amaye na nadwumi nse boso ne pa wode mini se boso ne peberema nti anadwo na se kabia wo se me bona anadwo no mebo na makwa pe sa ade no sunsun mu e de akọ tetachima bochiro am de ko no straight batan me ne wa na ti wo ahwe mafom manim gu ase a wo so anim agu ase wa ba ne me ji abode we pe kon bia be fa so abetwitwa ye den ageme bro wa wo bodua no begu na mete wo wa fa kira madana gu so anajo madana gu so me ne boso na di nkomo awie na boso no se yesa anti no bible class nipa bia ni asase so ye treni ni oye no kokafo agehwan yankopon meje bosom di menim se bosom adwuma nko na yankopon so adwuma de enko na ne nyina mu no papa na yekese ya na yembe de se ya mu wia na mo de tumi no ama twere de ampo yankopon na yekese na se wo san no da koma wan tigali ntimi nye sa fanso yi apapa ntimi nye anto ntimi nye osuro o mu nyina ye papa na bode ai ne mo rekro mu nuru ho na de na wachichire we ye nyame bewu ansana mawu aya habane yankopon bewu ansana mawu ne din no nyame bewu ansana mawu metima sane a kire wo hwe nim sare ba mi hwe akwa no osuro asa kokko wajiye masa majo bacho ni aya habane ye fe nyame bewu ansana mawu na nyame de be da wu ansana wo no sempa info 7 perasa ansana mbatu din bi no na ejina bibi so nyame bewu ansana mawu eya haban ene kura mi ebi wodom ase ena mate abai ye de yeden ye de dware ye de spiritual protection so me pia na dware na me de bom ko na me de apie enti wo ye bosomo wo ye den oboa ndi wutuo no enye me tuo e ma ho bambo ene bom ho ban e bi nipa bia nkasa oni bambo a obere wo wiase asrochi bia bo etimbo obi sanse ngwe spiritualist bia di nkoma otaka ahun bia etu ebetu bi master ade we baifo suro bosom suro nyame bewu ansana mawu ena me che koto nkambe koto ba ba kire mu no ma bia nso bet ma ntam fa fie me ba no obi frame me am sande ade koma no kwan a papa fa so ba fie ma hu se bosom aye den aba fie kabde abo ne ba be kire ma kire kra me wa abo na chi
kyerɛ sɛ wei yɛ bosom deɛ wei yɛ nyankopɔn deɛ ɛdeɛ kam de aboa kɔtɔ ba ne apapa ne de kɔtɔ ana apapa yɛ kɔtɔ ɔman sɛ stadium ha ɔbɛfura bronsan na ba ɔbɛba ha oh wona yɛbɔ odwe ɔbɛba straight ɔba panyin bi ɔwɔ ha a wanyina kyɛ no na ɛbɛhu sɛ aboa yɛ ɔba ha deɛ biribi yɛ dɛn ɛwom nti ɔsɛ yɛfa akyire apapa kɔtɔ no ba ɛte sɛn wo sɛ deɛ na ɛda kɔtɔ no ba ɔno ayi nyankopɔn kɔtɔ ankasa a yɛwe no ɛyɛ asese dwa na ɛda n'akyi nyankopɔn kɔtɔ ankasa a yɛwe no ɛyɛ asese dwa na ɛda n'akyi asese dwa yɛ yɛ asese dwa yɛ but apapa kɔtɔ no nyɛ asese dwa ɛyɛ dɛ akɔyɛ te sɛ ɛno akɔyɛ no ho te sɛ asese dwa ɛno nso ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ asese dwa nti nka aboa no wɔ ha na nka ɛtɔ light nso nka wobɛhu kram na amɛka me amakye bi da fie sɛ nkɔmɔ wo yɛ mfa mpem ha yɛbɛtoa so ate wo sɛ ahaban no de sɛ nyame bɛwu ansa na mawu ebi wɔ dom ase bi wɔ dom ase hɔ a na mete me a baabi a me hɔ a na mete a mede bɔɔ me mu yi ɛna sɛ ɛbɔ nipa ho ban ɛbɔ nipa ho ban anti saa ahemfo no ɛkɔ adwabɔ a saa ahade bia bɔ sɛ yɛ na Nyanya. mu tiri hyehyɛ wɔma no na sɛ ɛyɛ ne nyinaa yɛ ne nyinaa yɛ ahobanbɔ mɛtumi ate bankye ahaban de ahyɛ mataa so ha me ne wobɛtena ha toilet bɛtumi ade wo 3 times bɛmɛtena ha 1 hour toilet bi a ne me daabi johnson ne me toilet ne me masi me honam ntini mu why dey masi me honam ntini apart from mogya nko a na ɛyɛ adwuma nsuo akɔ anyɛ adwuma toilet akɔ anyɛ dɛn ɛnyɛ adwuma bankye ahaban no me na meka kyerɛ wo ɛyɛ wo nko a na sɛ obi ɛnyɛ me nko a wopa de woba studio na woyɛ funu ha wɔ ate bankye ahaban baako pɛ wotia mu bi ahu nka hwe ngu so wodwɛ wata so sɛ yɛma ne nka wo nipa dua no ankasa na bɛtena ha sɛ wotumi sɔre kɔtɔrɛ 3 times a mɛto me poma ato akone me na meka kyerɛ wo bankye ahaban yai deɛ mpɔnkye wi bɔre pɔnkye wi na gyina ho na nneɛma bi kɔ so wɔ kurom ha wɔn na nsɛm no wɔn wo sɛ mebɔ so baako mɛte wase mɛhyɛ da afrɛ wɔn ho na 4 hours ni nyinaa no yɛde gɔbɛnɛ no mebɔ so American Executive Assembly mabɔ bɔɔlo mabɔ nwura mu mabɔ wei nti da ɛbɛba no na afei mabɔ nwura mu no nyinaa mepa kyɛ mate boys bi ne nam kurom ha sɛ bi nso wɔn yɛ scammers bi nso wɔn yɛ sakawafo na ma menyi video bi ntoro na menkɔda me ne ɛyɛ precious ni nkɔmɔ na no brekum abranteɛ baako ɔkɔ drɔbo kɔgye n'ani ɔba na ɔde kaa fitiri ɔde bɔ praga bi pau ɔmo pɛ na bo na ɔse wɔgya ne ring wɔ kaa no mu nti ɛma no nkɔyi ne ring no yɛma na nyi ne twa agya tom ani na awɔtwe akwadaa abranteɛ bɛɛ 9 10 11 13 years na ɔmo akyekyere no wɔ drɔbo nwura mu ɛbɛku no akɔ akɔgye skedro na no akwadaa baako SDA hospital ɛna ɔmo de no kɔtooyɛ ɛnde ɛmea me gyina na ɔmo atwe ne mogya kɔ ɔmo kuku no na me bewura saka wanse mu na ɛnɛ mpɛ sɛ ɔkyɛm adeɛ baako pɛ boys na dɔ so kurum ha dodo sɛdeɛ na wakyɛ me nneɛma mmienu bi wakyerɛ me ɛyɛ nyame bɛwu ansa na mawu meyi no wɔ Facebook no wahu wohyia bi a na kyɛ sɛ ansa na mɛkɔ na ansa na wokɔto sɛ saa nyame bɛwu ansa na sɛ wonim ahaban no a na wode sika suna bram na wodɔ na wodwe nsogu so na bi a wototo ntasogu so a ɛyɛ nsɛm bebree na sɛ nam no mfonsoɔ nkwa na ɛyɛ wo mfonsoɔ na ɛyɛ na sɛ nyankopɔn koraa se yɛ papa koraa yɛ ntoma gu fi yɛ dɛn ɛwɔ n'anim na adeɛ ɛwɔ mu ni ahaban yɛ baatan ahaban ɔyɛ baatan ahaban biara yɛ baatan ahaban biara yɛ baatan otia akokɔba na nku akokɔba na adeɛ ɛwɔ mu ni yɛwɔ nipa bi wɔ hwehwɛni mu ɔbɛto sɛ bi a nyame bɛwu ansa wo na ɛfrɛ nyame bɛwu ɔmo nsɛn mawu no mɛrɛ kyerɛ ma me nsɛn wamfa buo ne ani di anyɛ dɛn amma no ɔbɛkyerɛ no tumi ɔyɛ ahaban no me na meka kyerɛ wo ɔbɛyɛ wɔ dɛn dɛn na ade ko sɛ ɔde kɔka nipa dua sɛ ka akɔpa yaresa yale na wɔ ɛwɔ so no ɛbɛba times 10 minimum obi a wakɔ akɔte ayi ɛde sɛn ayi ahaban wɛ kura de sɛn kɔnkroma obubu gu hɔ mena kɔnkroma no wɔ ni bɔne wo sugar usɛden na na nipa na ɔkɔte adu no wɔ ni bɔne ɔno kɔɛ no wamfa nipa na ɛkɔyɛ dɛn ɛkɔte aduro no
Satam so na dua no so apie. Dua bie esi asase so. A Nyankopɔn amana pie fira asase ya mu. Woni se tumi ye den. Ewum. Opie. Dua pie. Ana na de eva osi dua pie. Na dua pie fira asase mu ne ba. Ema hu na ba spirit ni pie. Spirit ni pie. Na stand bi na me ko wai nyame dua. Me ko ye no. Batan ka fira se me de wasem aba radio so. Enye manisa. Ya wade bo ehunu wura ma yenye den. Yenka. Okay. But sene be ya be mani pa asua no ma bi aduru akiri. Me ko ye no dua no. Na ne no fu sei egu ya awam. A one ne ma apie. A one ne ma edi nkomo. Ti se den ka o ma ne ye, one ye te ha ye edi nkomo. Wa no ma me won say me nko na chi nko wai no. Me na me ka kire o. O se me nko na chi nko wai no. O ka kire me se me nko na chi nko ye den. Enko wai no me nko wai me wai no wonanim. Esi wai no fu agu o. One ne ma to edi nkomo. Se me obi a me ko ye kura no 7 brothers am fa ni de ni bu anko a. Ko betima bom a hwe mo atwawure mo. Seriously. Konfo bu a ya letin ba o kwa kosa ya le na bitim si ma ote. Otim kawuram o ma fie. Gina ho. Precious. Madwe. Ne de yeshia. South open. South wedding. O ka se we ya brofo. O twere joy. O report ma joy the whole half. Nti wo na o te brofo. Sunsumu na ya wura no. Me ma wura ho bia na. Oh, nya me persuasion. Me sira. Awuzia oye senior journalist. Joy FM regional correspondent, a friend of Precious Semevo, multimedia journalist no. Now oye wa bin ewo agency. Na na me hwe humu, ma firi humu. E ba ho namu. Na na be se aba osisi ya right. Precious. Yeah. Akwaba. Yeah mo. Wanim sem. Ya ka se team be free. Ba bibi akọ premier. Na ofri hin ekuduru premier. Na ofi division 1. Okay. Division 1. Okay. Yes. Oba your football structure na. Okay. Your premier eno na e wo soro pa. Okay. Ofi premier oba wechi e friend division 1. Okay. Na afi wako division 2. Okay. Na division 3. Okay. Baby mpo yo division 4 and sana court football aba beka ho. Okay. Na ne tie ni se premier any division 1 no Ghana Football Association ana hwe eno so. Okay. Na oba division 2 ene ne won ase nyina eno regional football associations no ana hwe so. But RFAs no. Okay. But omo the Ghana Football Association emra a emra ne sa mo kwan mo timi ye extra bylaws. Okay. E dey guard those competitions no. Okay. But division 1 there na it was managed by the Ghana Football Association. Okay. Our munti ewo enkran. Okay. Yeah. The ya ka se bofo akwadu premier sisi a na ekyeresen ni tipen no hwan. Bofo du premier eye enijesem edikan se obetese ese bofo edu premier eye enijesem. Okay. Asekyere ne se omo ana bepem ene no ne omudi agro. Techima Levin won the second home. Yaya BA United eka ho. Young Apostles, Nkranza Warriors, Breku Masnas, ne DBB Royals ne omo maka nyina eka ho no. They say tano bofakwa, anabofakwa tano any omundi agro. So kitana masters. They say what traum. But baby okono. So I'm one home modern ya. Afeba kwachi no. Yebesan amana ba be kanini anom ho no ne o masan adi agrobium Samuma sanity ultimate table form ubetimi atia atra kra ma wako ase ubetimi mpo ayira eno ne ye den ma wira no ye by law and by performance law betimi aka ho performance betimi aka ho ana honest no mpo betimi aka se ekura se maka so mewe mabre tim enkoda na obisa se bofo
why no nyom ko di agro baby o ko say they say ni tipemfo if next season e ko ni Kumasi Asante Kotoko. Wow. Accra Hearts of Folk. Wow. Aduana Stars. Wow. Brekum Chelsea. Okay. Bechem United. Okay. Techiman for to say omonka say Insuatreman eka mu a Insuatreman eka ho bi. Okay. Wako Accra Great Olympics, Mediama Sporting Club. Any teams was runya. Okay. Okay. Accra Lions, Legon Cities, Ken Faisa, they say Nations FC, Bando Heart of Lions, Ababe Kan Omunina. They say Omona Bofakwa Enyomo Ebidi Agro Sisi. That is a quenim. Nipa any dim komono a multimedia journalist, a friend of Precious, ye co school name. Precious, you know, Central for say a nominati of ya. Now you're now converting. And sana after vetting, maybe your man you're swearing in whether MC or way. Now, Bofukwa Kobobo, Yamiadum, Yatia say Womoko Premier. From a firm, and they are more add there and say Premier no. Administratively, Mamma your spouse no. Tam Benny be who say officially or your Premier team. Your money to me krata. Obe converting you be swearing in and now say e be den me new sports nti pese o de me school say de na be ma bibi adansede bi a kire sesese no bofo ye premier team. Okay, ne tie ni say me no ka say jumadi bi ese kwaso Accra Sports Stadium na kwaso awie. Okay, ye Ghana Football Association president na nkasa ora Keto Kreku. Okay, ye medals I kire say officially ye declare Tanobofa kwa. Ani. Okay, obviously I go Facebook. Ani. Nkomana ye de no ni. Yes, Solomon Oblitena aba fidie no so no. I kire say officially ye declare as the champions of zone 1. Okay. Se kire ni say to say omo otumi say next season e sha ase a omo ka ho. But then we before say next season e be sha ase no Ghana Football Association be call Congress. Okay. I meeting stakeholders nyina eba betena ase eto adwen ede na ko yie den na nko yie no ma ye bibia ye frɛ demotion and promotion. Okay, nti omo aye demotium a kyerɛ sɛ omo fi top level no mu no aba ne ye frɛ first tier na second tier eye ti say division 1 no ye de omo nyina din betu dwa. Okay, nti omo a ebe film wo premier no ye de omo din betu dwa sɛ team ABCD afini kwa wiye no momode mbono anso ani. Okay, nti omo nkofo mo ho no omo nua no sankopre na ase ho nso no team ABCD omo mode mo no na eso ani ti se ye de omo aba be hye we nu manam. Okay, asese ni bofo kwata no Nations FC ana Pando Heart of Lions omo represent zone 1 2 3 ana ba be hye teams miensa omo be fi premier no na sisi e ka say de Kotoku Royals omo de omo age omo krata de da say omo de omo fim. okay, de say aka mienu okay, teams a pre no edoso na aka matches mienu eno so kwa wi ani be hu teams mienu a ebeka Kotoku Royals no omo fim na say ekoye demotion and promotion na ho no na officially bofa kwa benya omo tumi say de say season e sha se ochina ye ka ho bi. Okay, ye fixtures na ye ka ho bi. Okay, emre bi beba Kumasi Asante Kotoko ene Tano Bofakwa na se Bofakwa Tano versus Kumasi Asante Kotoko obeti ye se Ghana Premier League week 2 and as week 17 venue Sunyani Coronation Park. Na je say agro ni ashase ya no. Enkomo ye de no join me on Facebook na me no nyina enibi na multimedia journalist your friend Precious na edi nkomo no. Precious afi wo de ma fasa process ni ma hu no. Now yanko the playing body yes na moka no. Playing body o ma ball. Ah o mo ebo ball. And afi technical team no. Playing body no. One man as say woman kotokofo ne ba be hia no. 2 technical team no. So technical team coaches no so kan ho bi. Ai coaching ne da no. Sa coach yo de call premier or de free baby or de do free premier no.
ono ana ebe coach premier no na ne kotokone aduana mu ahie ana 2 players no mkobo nei wo ma na automatically ese wo mo ne se kotokone house se aduana no premier for boy ni hia wo ma na constantly ese mo na mkoje ba enti ese mo na mo ne aduana ne kotokone house fu hia na ebetimi abasa okay management na eda no bofo na wo ho no our structures your board okay your management your technical team okay. your playing body okay. and your supporters okay supporters there send your motie na sa no motie na board na be decide say bibia ye kono ye ne mpanyifo na ekwakokun nti omo ane ani omo di agro no say ye companyfo mu nti ese ye hwe ye team num bibia na honde ne ye feel say e wo form kakra no ese ye pe afoforo ebeka ho na yetimi hye team no mu kina okay because say no enye one nkwala na ebekun biom oni mpanyifo a o ma betiri susu ana ba bekun tokwa eya na entainsi say players here na playing body here a qualify ye be yi omu nyina si nchen ni akofa afoforo aba be ginam say omu na engosi akan no wo premier no entainsi ebi wo ma omu yade impo ebi yade sin teams a ana players bi a wo premier no okay ebi ana sin top ba ko mienu bi wo baabi department ni bi ebi a goalkeeping yese esese ye pe backup bi ebi fun ebi a defense ebi a ne ye kana tete no matre no ese ye pe obi foforo na obeso ano ana so obeboa wi ebi a midfield ese ye pe obi ana ase ye goal hye no ese ye kope obi a o man half chance kura obetimi abobo na manato atenam nti management any technical team be decide say this is the plan okay na nsa na ombe Premier League no so on standard enye coach bia na betimi ada no oh sir ai o kamedo akọ premier na sen kamie o dabi yenye ne sa sa wo kira de wo primary wo certificate sisi a qualify akọ SS and university a uhia that degree, level of certificate na de akọ kira de nti coach no minim certificate a ekura no okay say ni certificate ne du premier level de ne de a obeda no premier level de ne here I think it's lines is no see the man say who form do see the who form do Mr. who form do I think it's lines is A see our club will be to say Tamale cities omuni coach ne modern mono edu premier level okay. but GF no e won hye say ye be ma wo akwanya ye be ma wo emere nti obetimi de sa ni pana be ye assistant coach but ye be ma wo emere with the hope say obe upgrade wo ho obesua de okay na nsensa wotete ya Accra Great Olympics eye protest eti at Tamale City omo haw nyina ne se Tamale City say isi akan coach oda no Hamza Mohammed ni certificate ni ndu premier level ana GF say ayi ni me ya we ye ma omo kwan se omo fa entutu omo niama yi nti ya twe omo so titi sika no 200 million but point na mo penny there yenya mamo nti our level okay. Nti coach ni bofa coach ni se ni standard na ni certificate ni do sa level na SSC management epe obi a ni certificate edu sa level na bia we an assistant but so do dia na se management no first any modern mono eso any to the extent so beti ni mpanyifo na akọ predi o mema ne kwan ama na akọ to aso nti nhihye de ebi bebam ebi betimi aba management afam ebi beba technical team afam ebi beba playing body afam even supporters group na so mun se bibi e kono emuwa first na nka otu kwan ko brekum Sunyani heya ebi awamanafo ebi adoma se de obekwa akọ Karela nzema okay obekọ takwa obetwema akọ kpando ye kana kpando obekọ kpando obekọ nkran be ne ho obekọ kumase nti emuwa nti se ma ho keka no na eboa mo mamokọ brekum ekodoma se ekono so ekwano nso wa nti ese mutimi hye mukina na mutimi abo timi ne ko bobo na se mu supporters ni ekire a ene obisa players na omeka kiro otu nani no hwe stance no hu se supporters ni di ekire a na amana spirit e show mu nkran nti omo nso mu supporters no nso wo ejuma ese omo ye ebetimi aboa
was ekono no kura ni nyame anim ni eso baby abofo ko no ekono eso the last time abofo pie ho no na 2007 207 aye now so close to 16 getting to 17 years emuni ewe abofo foot efi premier na me hwe ade bi na teams are na ewo tama bofo efi mu no ene bebiri na ayira a hwehwe mo ba bia ohu Gamba All Blacks ayira tema youth de omo wo ho but almost omo na GF ne e won Nsem bi e kopie mo CAS Court of Arbitration for Sports nyina tema Real Sportive ayira Power FC ayira teams ni bebiri Brekuma Arsenals omo ba Division 1 ayira just agu ana wo hwehwe ne kura ohu no ena se bofo wo ma gina wo na so ache odo se wote ba fom no watimi agina Division 1 na wagini obomodin aso beba na anye ye na wasan na echi na ba mumbu na wasan akọ na akọboa ne ho na waba obedu anu a na wasa tia san na wakọ saa nkakra saa 2007 2023 ana abrewa yi puma kwan mu 16 to 17 years eno ne ehun hira ene hunsuo ne etoya no me wenye sunsumu de na kan se yakopo ewie bibia nsuo togu ade so ana kyese ayeye nti ehun hira no abusian komona ye de ne me sure so so enjoy a very precious semevo your sports ye wo honam mu enche ko ya pe na me be sunsumu ko no oye hu precious afi yenko the facilities baby ana bofofo wo no wo se na omo wo form kakra nyame no ma ba premium nti se nyame wadom na wo kira de wo GHS na wo timi kita wo degree na why your license na akotwa de wo secondary school sometimes you am tama Bangalore because it's a free sa you and baby a bofo dru wo mo facilities wo mo jesi ni wo mo niema baby on bobo and also logistics better and also no ewo changes to say they can coach ni de na and I say still baby I would start to division Division 1 Division 1 wha na premier na so bobo ebetimi abasa memfa team bi nya mfanto Nations FC omusi o makan o abrankese ohwe bebi omusi akan a omu stadium ana facilities omu wona CAF enya meye inspection ho de but miami di mani hwe a omu standard na bedu CAF standard anesa okay because se CAF etimi ma ho kwan ama eduana e hostu CAF Champions League ana Confederation Cup e wo doma ahinkura eche se abrankese de ebro so okay no more Division 1 se so ma qualify aba premier asichere ne so metimi atoa so esi o makan e wo ho no ewo hin e wo abrankese ho eye Nations FC okay ba o de ba tanobo fa kwa Ghana Football Association wo ko bi a ye frɛ Club Licensing Board okay e wo standard e se o meet before Division 1 no omo be inspect Coronation Park ehun se niam bi tosin minim se okaya emri bi na teams nkra ne empese o mesi akan wo Coronation Park okay because na niam bi tosin sure ampanyifo bi ebamu including Mr. Ransford yeah entry ni omo ekeka ho ebeye tunnel se omo Sisi park no stands security arrangement ni sana na mani nsuo ni sana na mani nyina is standard say we meet at least say we meet the minimum requirement no okay nti na mo mutimi meet ya nsana ye mo masi Division 1 akansi wo ho but say o madu premier no ebe kosoro this is standard ne be kosoro ewo park we ewo park ya so standard ne be kosoro ai nti ye nyina ye mfa nhye team all the stakeholders ye mfa nhye team say nyame adom ya boabofo amanaba badwuma na nwie se yanka ye ho ambom amoma meet standard na obeti bofo ko present
venue obesi akan eye venue number 1 ene ne alternative venue one way na nkwankoye ahase say yentimi amiti standard na na premier na eje na eje ni saji aha na za ye eje akobo ball no e wo baby fufuro aha na fe mi do wura the economic benefit na wo mo na ba benya saa ne ma eno so na yempe no nti yesese obi ehu se e wo role ese o play e wo na sedi ese wo ye e wo moa ese wo de ba na yetimi miti standard no the tunnel impenyifo no beba aba be inspect o mo inspect wi a o me mo ma che se ade we munya ni sei ade mu fa kakranka ho ade munya ha sei munya ha no sei no mama mo kwan amamaye e kire o mesa ba hwe se modi sa adwuma na ansa na o ma approve venue no yes so one timi anye de a alternative venue no wan hwe ho na beko ana o to ani hwe the venues around Coronation Park I'm yes sure say eno na be bofo first home venue the next ones na ya approve no be brekum doma insuatre ana se bechim ntini e ben pa ye insuatre any bechim ana brekum but most likely insuatre nti si yentimi am miti standard ne dia ohana kwesi koso no gyina nkwantia na nka yensan ko division 1 aha Mr. Premier ye hia Premier pa so nti mi wo gidie se esese mpanyifo ebam esese obia bam the political actors philanthropists traditional authority businessmen and women esese obia ebeboa na precious me ni ndie bia o sports ntimi ye mistake ya amanen how GFF no so no almost dem one obi qualify co premier mo so mo de boa the premier team no ne logistics almost ready to play logistics de wontimi mfa wani ento GFF no so sinchina se ombeboa o bo so na wo de ho na wakwate wo team wona wo so wo ye wo team wona wo so wanyini wona wo so wanyi okay nti wo kwa ware nti se wo papa wo bi dia fine obeboa but oni bi nso a enye o se because premier teams in the doors the second year sempo na wacha amani padodo sen okay yes omo nte say nyame adom your sponsor ye TV sponsors ne omo maka betway no yeah but omo sika no sen because ka osua team from Hase eko enyinase minim zoni baby enyinase wa e watching crew yi enyinase ho wa papa onko ho ba akombra even bi sabo foforo meka je say omo kaso mo ko bobo temali akwa aba ho ka no enya sem kitwa imagine say wa chataka na ode ne ko temali okotena se atwen omo abo awie na ne na asan aba players na didie bebi ombeda obi be yare obetua ne ka enya sem kitwa ti akwo ya phone no ti change FC doma ti change akwa na phone aja easy kra ka football no ka ba ntine ya bompa say players ne be ku omo ho na se unya ba ku mienu bi within a year na so timi fefe a eboa ema wonye sika sa de be she team na sa tete nkrofo foforo na ka team no dina akoye cycle okay but some amwa wo dia onya na akoye bregu eno na ma ebinu aba mu bunu because wo boka ema wo boka omo mwa wo ma untimi enton bi na wonye sika ni bi de atewoka na de bi nso akofo abi foforo na wa improve infrastructure asa do capital yesi dan no ai it's can be mbabi precious afi yehwe premier friend say premier position na and bofofo akono yehwe the economic economic benefit one so you meet this standard way na say ye bobol no okurum ha say na kotoko na abaw aduana na abaw teams na mo ye premier na aba yehwe the mfaso a enne bofo akwa premier no kuro ni benya adwadifu benya oman no ebenya yehwe the economic benefits
economic benefit ne de eye multimedia eso to the extent is say obia benya ne chefa. Okay. Obia benya ne chefa. Se bofo anase Kumasi Asante Kotoko ene Brekum Chelsea ewo match wo Brekum anase omuni nsu atre wo match wo nsu atre ebeye din se Sompa Sports miami nua Papa Clef edano be kase obenya Kotokofo mo mabaha amoni omo edin komo Sure. Base Kotoko ne bofo bebo a yehwene anu he ya krum he ya no meda mpenyifo na he ya no meda nti so easy so benyom na odi aye wadwuma. Sure. And we are just on the media front. And maybe you took a head in mind. Me sure say we be sorry keke kusi ada say me pese me hwebo na me fa ka akodo ma hin kura ko hwebo. We be dwen niam ba ko mienu bi. But so Sunyani he yi a we betimi ananti afa kire akokoro ni shimpa kwa ko hwebo wasan wachi aba. And we for yen the media no. And then momo make a clear course wo kurumi. So we be so mo eton nsuo and rubber for and na se for o me ka kire say o manyo mo chefa. Was kofo twi momo me no obenu mu nsuo. Obeto nsuo anom. Kombede no. Na impredodo sen na sa momo me nesi. Once. The last 16 years after abofo nya baako. The last time I kai say momo me say see emra BA Stars led by Roy Atta. Omodi BA United qualify by omodi playing if you are Karabesi and say na sa momo me ni bi eto aso. And also yeah about 10 or so years ago. So just imagine say ade be koso bia na otwe bia na say na otwe mienu bia be koso. Se timu ba ha say ya baby omeda hoteliers be nyomo chefa. Nya hotel ba ko. E bia team beda ha supporters be ya be kwakoda ha club mpanyifo be kwakoda obia ne level because hotels no was standard. Nti nia osika be so no akoda ho. Baby ya be didi. Sebe ya ma menom omo pretty food joint chop bars me pe hwa didie pa because I want to feel relaxed nya fe ne ade ba be hye okon ache bibia mpenfo be ko ha kwa kudidi obi o tu kwan fi nkran na kuma ase na ofi pressure no ma ope bebi obe feel relaxed atnase apa ayiwa bi na esi table bi hu ase tete no se ne ane didi no twini maku ade ton fo be nya omo chefa omo eton nsuo a driver for obia benya ne chefa wo bebiri nti se oti ho enye na meni obi din komo Cocoa House oton ade ase won said hu why people should be excited sebo for qualify ana me to me bo ase se me kire ne niam bie ni so afi me kire ya bi o se ade se kusi adedu na se kotokwa na ha se ba ana se aduana for su tu kwan pa omo ba ha se ya ebi obi bedu Cocoa House wa se ya miniama ya mito obe febia to na me say yes ntu benya extra customers ama ma patronize o goods no enya ade e betimi a quantify na se betimi sisu dia se na otwe bia sika sei ani e benya wo Sunyani hanom se yentimi nsisu dia but ade a ebe kosoro pa insu atrefo ye omo betimi di hu adanse se before se ombeba premier no eni se omo premier no se match wo ho a eya na etisen sure ombeka kire prajafo benya omo de taxi drivers benya omo de omo etonsu obenya omo de se so eburu abai obia benya ne chefa nti se wo te omanum ana se wo te Sunyani ha sei na wo te se se tanombo fa kwa qualify for premier ni jesem wow nti wo so wo kakra obetimi dia ye dia boa even se ade na wo ton no o ka ho se branding packaging se wo ya se hu se competition abam o ka ho ta efi se wo twi hu no bi ba na so pese o ko ba bia wo hu ka fa o ton duane se wo ma o surrounding ni clean obi ba na obedidi a wo hu se ne obeye sane ma ni nyina se hu se level abam no se wo so ma wo so level no so ne patronize a emfaso no obia nya ne chefa
nti the economic implications ni de far and wide as ye somua ebe boy ne mwa na club intinem for so many years ye tenam a players ebi ba na ebi ko omo ye kwa bro chire oko no de bi ba na ebi so aba be hyem saa nti nyina ebo a mfa so no se amma wo ho a ebi a wo fa ase bi obekwa koton bibi adwume ba ne tim se se me de ade bi kosi ya se ya kosi ade du e ba beto ama me sike bi ebi obeba wo ha beje no ommeje onye dependent bo se wo hu se obetimi afa no ho adwen nti enyina ye moa bofo yenka nsem den kyerɛ mpanyifo oni mpanyimu bi a obetimi aka bibi egu na sum se bofofo mpanyifo ba so mu hia moa na obetimi aboa ma boa because kroni ye yi a yenyina na yetim ebeboa yenyina Precious then I do chat to na enko na meka ne se nije mi jidi sai so ohumi omi okredi nyina ye ka omuji o yentimi ankon cry because ochina ni na de chinjumedie bebro eni mesi edi wo kroma no musei nije ni nyina egusu but ye manenye moderate ni ehu se enu achi no still life wo ho ebe ese eto aso kai hu se waja busua ofie nti uji weni no sebe mo adwe mu na ho ne tu anamoji weni kwan so a emfa epura na se oya obi a emma na club no ye mompa ese nyankopon beji omo baba no ma baba du sunyane minim da omeba se be ye chena se be na de chen omo bedu a ye betu anije no so enu achi no ombeko honeymoon kakra bi no mu se ekone da omenim no so ni yen sha hobo na se entem yenim ni ebesi me ye sure se bo management nim ni ebesi nti omo sha hobo na se entem ansa na club lines for na ba na nkoye se omo ba mpo free mu na time na ye short no aka se da bia de yi wakọ da bi yen hye preparation ase entem manage me sure se won so wani age wa utie nso me sure se wani age yen kan ye humum ne mbo abofo no mo maka e kire nyina ye mo no mo nyina ye mbra brown hafo they say check the number of teams I all premier nkofo ni brien nkofo ni brien pap region bi ni all teams te say brown hafo premier league mu wow oba brown eba football yen chair administration no nti yenye bono region bono east ahafo egusu ye brown ahafo ha yo bechem busi bofo abeka ho ne yakɔ nsu atre yakɔ brekum yakɔ doma sen enum 5 region bieni ho and ntisɛ no the chances say every year bia team be fi abeka ho no about 80-90% ntisɛ ye boa afese ne ebia na ebe BA United ebia na ebe Young Apostles ebia na ebe Nkranza Warriors ebia na ebe Techima 11 Wonders ni ye nya bi kan nti emwa enkan ye humbom na bro half football enfan into my pemfra. Precious, thank you very much for your intellectual property. And that's right. So the economic you Nana aja ohoye bacho trade for yanko pandaro ma me remember when the producers na din come my that per time pa na ya wuri anko mo no bacho aja membre na emre ho na sanya mana ekoso okurum ha no yesi saka wafo agi kuro nafa saka wafo agi kuro nafa na de na wokafa ho yo akraba se ka se 7 brothers sa saka wafo ne akwamkafo maba omudi sa bone me wo ba ne bi konfo bone ka se krumu a otim bi me ma wo me man ko anan me ngo ba enti no be ya aya ni wuo se me ba me yonko bi ma betima akwakoche no akwakoche na konfo na akwakotwe ne hu moja ena sometimes fa bebre su gina ma adunsifo ne akonfo no me na me ka kire obe mfo se me yedunsini but what must say me mfo se me yedunsini ebi betima to me ba
anytime bia no anytime ba me kire say me na ma me kura nya me be once na mawu enti ba bia me ba bia da bia satellite ye dey e won so I'm telling you car boy me ba wo Dumasi tene techrema municipal hospital ye omo yem dance ni ya chechire techrema nde ko na akranda so junior afiri ye yi adom ya me shira me ba yoda so te ase ne prisoner we sare de car boy no bu ni na wa hwe no bis me twa ne ka twi me twa ne ka twi me ka che ne plane so ye dey me se twa ka twi minim dem so de twa ne ka twi so akra me de ne tutumi no so what you say na de ka botumi no ona de ka botumi ne ba na so hwe tumi ne ba wa hwe no de tumi ne no obedi but what you say enti sa saka wafo ma omo ye sa no ma no seven brothers and krobia owura e wo sa amamre ne amane ye den ekoso saka wani ni tumi nchen ohena ote kronim okay wo hena oti kronim no nsu eda kromo hye wase ahonhoma wo kromo ye den e hye wase nti na wo ye fro na na ukura tumi wo te ade so wo ye pan kese obi wa no kasa wa no asema be ka no obi ani hu de anu yie nti ede na blekum 14 firi blekum se de omo hene abo mu dwe nti no omo betena sunyan na ye na yeso bone so o sa amamre na amane kwa so no mpanfo no ye den e sorry na enye blekum fo nko a tachiman ba bia omo nyina begu sunyan kwa omo nyina begu sunyan because ai blekum hima adome kuro no omo yes adun radio smete ye se o hwe bia sa nkofo na ba pa koto krom Dumasi abisim Berlin top Dreamfield awudi sem keten kwa na heden na nhyiran kan bu nyankopon se Dumasi de no omo ntimi mfa ni nkwasasem ho dabi e bia ebeye bia nipa nhye da nye den enko ho eti se bia Dumasi ye freba bi midway ba bia be ye adure na chi sa side ho ne de na chi side ho ne de ho ewura me amakwa pie moja so a egu koram me ka tugu ye me na me ka tro me ka tugu ye me se nipa kro wa bena maka to agu onfa me kra anye dai entwa so me sa akra bi ko hu sa de na ne yemtimi ye dai e hye no ye nan kra ma ba sabi na wa anim nan kra ma ba ni so hye e ho aso na ezie school na ye dai e wa ase ho mata di school so wa ase ho enkura ni bi tware nsuo ne ba school enti sa akura bi firi soro oba na se bia onim nyansa akohia sa ade na e bia that spirit na ye moja na o ma de agu karabash nim no wa command ya ka bibia ye den agu so enti se oba na eba onim na akura sabi akura bone de obi aye bi da na akura nde ne sakoka akura ne beba fia na yare bone na achi akura no okoya na ase wo ye den o bai enti amame na mane kwa so no ena bi ka se odikanfo ne alusuade hunu bia no ma mu dine chomo yeden omo yira wa wo ye as a leader a wo kuro no ti nti na fe wo ye kuro no ye wodi kuro nti wa wo ye di kuro no no so ma command o ya ma mere na amane oni ahonhoma e kuro mo kasa nsuo oni nsuo ne kasa anza oni nsuo ne kasa de a oni nsuo ne kasa sa ka wafo no tie me anadom ko nsuo no so anadom ko nsuo so saka wafo sak me na me ka kire o omuko nsuo so anadwo na ye nyi spirit mfiri nsuo Tobi asambara so mfiri nsuo na ye den eba enti no ono no sa spirit ni kwakodi asi ewo nsuo ni ma ade chen a ebia sa abule ye no na enya sa ye den enom ebia me ka se ye wa haban na ye wa ade a ma chen daleshin wode betu nsuo ni mu enya nsuo bia na ewo kuro ni ma ye nsutene bi e kura eda ho entre tai ho nti sasa ni pana akoya de anadwo be 12 o'clock satam no mienu yada no akoya de aguma no papa ya so ye pensuo bi anom ye pebi adware kina nkobo se yale boni bi ayeden achimi no mienu sansan boni bi aguye sasa yale boni ne no boni be bla ayeden asi nti mpanfo mu di anim na oso mo sori amamre ne amane kwa so omo ne nsuo ene ye nananom samanfo yeden ekasa ebi se ansa na kotoko ai boy edikansi asamando esi ansa na esi hono mani
mena me ka kire wo edikansi asamando ansa na esi hunamani ye bobo no wa asamando abaya mo ba beto na fi omadi kan ato aba na wi wa asamando ye ni di obawene asambe si wo wi ase a edikansi wo de en asamando nsamanfo agi tum ansa na ma ye den wi asefo agi atum na nka ede na nka egu nsa ya na na nsamanfo mo nyensa omo wu akwa wi nsa na ede mom no mede no manom de oni se bibi ye den e wo ho nti nsamanfo no di ka agi tum san ase ye de a opa ye den ne wo se esi ade pa ne be ye den ebisi enti asema me ka twato an se e wo se as a leaders na omudi kuro nanim no na so mo sorry omo no nsamanfo ni nsuo eni tumi e kuro bia bo ne bosom kuro bia wo ne bosom enti se wo ye leader no so wantim ne bosom na nkasa yi a sabi abunu sabi anyado nipa no ya saka wani ni betima be mu hu de bosom ne pede na pede aye den amma no fisika o kasa bosom no sabi on sheda mu se de first na ne kasa no e bia ye dunsina na aye konfo o ye mai konfo na odi man nanim adare hye abase bia nkofo bi se na abakurum ha na nanom ama yesika se bia yempe dwan yempe snap anum de ene adwemmo ni nti na watene ska no so no ma bone na eba na yedan awo ma bi be yedan ebeto ba enji se ye adikanfo na seven brothers an yenim sunsum adwuma no se yetim sori se bia saade we no ye ko atia saka wani ede no nyatumi so ye sakawa na me bisa saka wani ede no nyatumi se ne wabene so akwaji aduru ma na de aduru ne ma no nye dunsini ya na so konfo ena asofo no so kla san ye sakawa me na me ka kiro me se asofo no bebere san ye sakawa asofo no binom me na me ka kiro asofo no binom bebere ye sakawa me bunyame asem me giawrade di me ginyankopon di asofo fo bebere o me empataku no me di dwan wa ye den asihye omo ho ye beba ho nana master che wadofo na nyame yadema nkomo we ye beto aso domasemai mechi obi bia akro panyino me ho kani felicity afia nyame nhyira ne memba nyame nhyira obi biara ene kwatrentufuo nyina san chia no matufuo Sunyani no matu machi no ho na mfiri nyame nhyira no matufuo nyina nya obi akese wa wotie me bia no nyame tumi na ho den enye kese wo so na nyame bambo ma de panche na da se ne ehia ye huni ebesua meda se nana ye behia bio pia abusia mama